Yaa Grace. Abusuafoɔ, mo kae Pɔmaa ne Awurama video no ayɛ ready a momfa nto so ma yɛn na yɛnkae awefoɔ kakra na afei feedback ɛwɔ ho no yɛmfa ɛma mo. Mepaakyɛw ayɛ ready. Ayɛ ready Sɛ me kunu wɔ yere. Wowura dan mu akora sɛ nkyɛnsee gu ha. Nneɛma wɔ ha. Ɛwɔ sɛ wohu sɛ. Ɔbaa nneɛma. Ɛn, bɛrima na wobaeɛ no a wose wonni yere, wose wonim sɛ ɔwɔ yere. Enti na me kunu na bɛgyina mfimfini. Na n'adwene yɛ no sɛ bi a me ne girl no bɛbi ba ɔyɛ sɛ ɔrepam akyɛ na n'ani nna ne ho so. Nti meyii me nsa mebɔɔ n'ani so. Ɛna me kunu no kyekyere me, ɛyere me ana ɔgye mmirika na ɔdwane kɔɔe. Nti ɔdwane kɔɔe nyinaa na ɔnim sɛ bia ɔgyaa me koraa no a mɛtoa no wɔ abɔnten nti still a na wayere me nti me deɛ manhu baabi a ɔfa nti nka adeɛ kyeɛ koraa na mehyia no koraa nka me koraa nka menhu no. Na ɔkɔɔ ne baabi one day pɛ na mede huu no, menhuu no biom ɛna agya metete me baabi. Nti mehuu ne saa adeɛ no nyinaa no me kunu ba fie a na sɛ me manage ne phone na ɔmo de nketewa no de bɔ game a ababaawa yi mɛkɔ akɔhwɛ no bɛyɛ 6 miss call mehuu obi a ɔne obi kunu twe mpena a ɔtumi frɛfrɛ no saa. Kyenkyere twan. Ɔfrɛ no ankasa busa no cause sɛ wobɛhwɛ me kunu phone no so no bi wɔ hɔ a 6 miss call na egu so nti meyɛɛ saa na mempɛ sɛ mɛyɛ no wɔ me mma no anim. Nti me ne no duruu fie hɔ na mese, ɔhu sɛ firi sɛ me mekyee wo wɔ gay yi ho, woda so frɛ gay yi, ɔhu sɛ girl no afrɛ wo bɛyɛ 6 missed calls na egu so no, ɔse ɛwɔ he na mese, ne last number no yɛ 84 no, wose meboa afrɛ no, so wafrɛ wo, ɛhɔ na me kunu gyee phone na ɔdeletee number no, ɛna mese memfa ho, nti wei memfrɛ no, menhuu no da, ɛna agya wote wo baabi na me nso mete me baabi, nti no naano a mewɔ hɔ a wɔse. Eh ɔkɔɔ baabi yɛse baabi a ɔbɛkɔ bia ɔyare yare na me me na mabɔ ne dua ɛna mese ɛhefa na ɔkɔɛ ɔse mabɔ ne dua nti bɛrima no so na ɔntumi nka nkyɛn because of ɔno no nti no wasɛ mawareɛ wɔ fie ankasa nti me kunu ɔni anigyeɛ a me ne me mma koraa no ɔde hwɛ yɛn anim because of ɔno no nti no nti ebi wɔ hɔnom a yɛte hɔ Wei ɛbɛtɔɔ mu no bɛyɛ 7 months 6 months ɛna ɛnyɛ sɛ mote hɔ a meka na me kunu me ne ne mmienu koraa yɛnhyia da because of ɔbaa wei nti ɔni agyina o ɔbɛ fie hɔ koraa na me papa da hɔ seconds aduane ni ɔndi wobɛkɔ no ɔbɛyɛ sɛ ɔyɛ aduane tɔn ɛmu tuo nie banku kakra na wayɛ abomu no hyehyɛ ne fridge mu na wakɔdi ɔte me kunu moto so Me kunu, kuro fam hɔ ara na me nso meteɛ. Wote abɔdwesɛ aseɛ hɔ. Ɔde moto kɔsi hɔ na ɔgyina anim na ɔne ne mmienu. Mantam hɔ deɛ, obiara nim sɛ ne biribi no no. Ɔho? Enti me deɛ mennim. Enti mesrɛ mo, memmɔɔ no dua. Na mmom mommisa ababaawa yi sɛ ɔno ɔnka nokorɛ a ɛwɔ mu. Ɛnnɛ sɛ yɛte ha a yɛreka asɛm wei no, ɛnnɛ fa no a, wofrɛ me baabi a memma. Baabiara nni hɔ a wofrɛ me a mɛba biom. Enti ka nokorɛ a ɛwɔ mu. Sɛ wo. Na woayɛ w'adwene sɛ wofaa me kunu no, woamfa me ankɔ baabi da, anaa woankyini sɛ wode me rekɔpɛ biribi ayɛ ama barima no ayi n'ani afiri m'anim ne me mma. Sɛ woanka nokorɛ saa na woanhu saa adeɛ no baabi a ɛwɔ deɛ a, mese nnɛ pa ho a yɛfiri ha a, wofrɛ me baabi a nni hɔ a mɛba. Maame, ɛyɛ aba aba pa pɔma nyabotrɛ. Wo ba yɛ mebusaa wo sɛ na wonim sɛ bra ne wo yere wo se da na wonim. Timi ne bɛrima twe mpena 12 years woahu sɛ wɔwɔ yere da. Maame asɛm a yɛka no nokorɛ na bɛgye wo o. Kɔpem sɛ ɔba ɔyɛ fɛn sɛ me ne no kɔ hyiaeɛ. Wo ne no kɔ hyiaeɛ no ɛno akyi bɛrima no ne wɔ anyɛ. Wei yɛ show baako a ɛgye ntrɛha papapapapapapapa ɛwɔ ɛɛ sompa nkɔmɔ no ɛso. Na adɛn na ɛno nso kyinkyin atwan yi? Munyi mfiri so ɛ. Resford wadidi anaa anaa wunidi? Ɛgye ntrɛha. Na piaga piaga waba ehu wakyɛ. Lizzie Adjei Sefa, Gloria Miller, Nana Bafo Awia, Jennifer Opoku, Riley's Cuisine of course, Ogyinam, Ofosu Asiedu, Priscilla, Flo Flo, Helena Kwakwa Dufie nso wɔ ha ne adɔfoɔ bebree a modi akyi wɔ Facebook live no so. Onyame nhyira mo. Na deɛ akɔsi ara ne sɛ yɛyɛ show yi wieɛ no yɛantɔ ankɔ so. Kɔmfobaa video no ayɛ ready. Ɔno nso baa ha no, ɛwɔ he? Yɛkɔda ne dua no, ɛno nso. Moma yɛnhwɛ deɛ ɛsiiɛ. Ɛnie. Pamokyɛw. Moma yɛ sound ɛ. Ha so deɛ wohu sɛ wontumi yɛ ɛno nso yɛntumi mfa no sɛ bi a yɛyɛ n'ahunu sɛ ɔbɛyi na ɛno nti yɛyɛ amammerɛ no ɛne amanneɛ no. Ɛno nti na ebia muhu no wɔ ha no. Yɛteɛ no. Na obi ku dua koraa deɛ ɔkɔdi adi na ahobrɛaseɛ mu ɛ na wowo kɔtu aduro adane akyiri ama wo simple. Na nkurɔfoɔ ko nkɔkye na mo si mo bɛdi ama awa ma yɛbɛkɔ si gya so ɛna yɛdan me woba me deɛ ho a memi mu mɛkyere kɔm aa ma Kɔmpɔ a ɛbɛsɛn kɔn mu no, kamkuwa a ka ne yɛ. Mmabaawa a maba wiase, mmarima no dɔɔso. Sɛ ɔkɔtare ho na barima no wɔ akokoduro na ɔbɛpata ne yere na ɔbɛwale wo a, fine. Pɔ Kwabena Tue ɔyɛ sɔfoɔ so ɔbɛwale nnɛ yi, ɛnneɛ ɔtoa n'ani agye paa. Na mo deɛ mo se da bɛtetare nkurɔfoɔ kun, anyɛ obiara na ɔde bɛkyɛw. Mimi mmɔ odua, na kɔmkye a mɛyɛ ɛne deɛ mɛyɛ wo anadwo wɔ me dan mu no kambɔdua a na nkɛyɛ wonam akɔmpɔ ɛsɛ wo kɔn mu sɛ tie nie na adɛ meme mpɔmpɔ sɛ bi ɛsi twa a ɛno nso bɛyɛ dɛn sɛ ɛmu da hɔ a na obi di bɛwɔ mu da bia mpɔmpɔ bɛbo akosua kumaa mu da bia mɛma mpɔmpɔ abo akosua kumaa mu wo se wo man pɔkwabena wo man wobɛpaa no kɔpaeɛ Kɔpa mpɔmpɔ no. Yɛnyɛ pɔma wɔ ahoma no so. Eh. Hello. Hello ma. Pɔma ho te sɛ. Nyame adom na so ɛ. Awurade adom ne wo mpaebɔ. Nnora na wobaa mehu sɛ wuro man wuro so nso sɛ wokɔ mu sɛ sɛ wokɔ wuro ma asɔre. Daabi ama. Yewe no Mary wɔmmoa wo wae. Awieɛ bere yɛse ɛnɛ wagye akasaa no de ama Susana. Nnaawɔtwe nyinaa ɛse Susana na ɛwɔ duty akasaa no kura no. Wɔbɛwoso pɔmaa oo, wɔbaa pɔmaa ni oo, kunimdie frankaa watua ama. Pɔmaa bɛyɛ bosome bɛyɛ kakra ni ɛna wasɛm yi yɛdi akyire ara. Kɔmfo baa eh, Afia Frimpɔmaa, ɛyɛ me sɛ eh, wo kora awura ma ɛbɔɔ wo dua ma mokɔ kɔdanee. Kɔmfobaa nso kae sɛ, sɛ ɛduru adaduanan na wo ho ntɔɔ wo a, ɔbɛto ne nneɛma agu. Nti ɛnnɛ no, ne yɛka yɛpɛ sɛ yɛne wo tena ase koraa. Wo ne wo maame baa na na mo se morekɔ ahemfie akɔyɛ adeɛ. Ɛne sɛ mefrɛ yɛ sɛ woapɔ mu no, ɛte sɛn? Ah, deɛ ɛteɛ ara na ɛteɛ. Wo ho ntɔɔ wo? Pakyɛw, daabi. Efii sɛ mokɔ yɛɛyɛ pɔmaa ewiase deɛ me deɛ ɔmaa me ɔn sɛ meka nokore ɛnɛ ɔbaa ha wo ho ayɛ fɛ ɛma me koraa me sɛ wafono nyinaa ahyehyɛ wo ho ayɛ fɛ eti no eh, yɛmfa aseda bi wɔ hɔ a yɛmfa ma wo twene de ampɔn me sɛ deɛ mehu wo ne deɛ wo nipadua no ɛyɛ ɛkyen tam a wobaeɛ but yɛsi deɛ ɔda ne dɛm na onim deɛ ɛhɔ nwunu ɛmo biribi rewe wɔ nipadua no mu anaa anaa wo ho deɛ ayɛ fɛ nso nneɛma ɛrewe wo. Nneɛma ɛwe me papa. Ɛbɛwe wo. Nneɛma ɛwe me papa ne me yam. Ei! Adɛn? Menim ade korɔ ma. Fii sɛ mokɔdane wieeɛ no, wo ho ntɔɔ wo? Daabi da. Na kɔmfo baa, ɛdeɛn nhyehyɛeɛ na ɔne wo yɛeɛ, w'adaworoma? Ah, sɛ ɔka sɛ ɔmaa me aduro. Aduro no nso mebaeɛ na menom. Menom a, ɔmaa ne ba bi koraa saa yɛ bi maa me saa kɔgyee bi saa bɛnomee. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ still a no me ho ntɔ me. Nti mebisa ɔbaa no sɛ wayɛ biribi aka ho a ɔnka. Ɔse wabisa no, ɔse wɔnyɛɛ hwee. Ɛma ɔtoo challenge sɛ sɛ wayɛ biribi aka ho a ne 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 suman no mmɔ no. Hmm. Na eh, pɔma yɛnya no nteɛ sɛ kɔmfo baa yɛ sɛ nka bɛtena ahyeɛyɛ so na wɔnya mm. kwan no wɔnhwɛ oyie because obi kura hɔ akɔgye aduro wɔ baabi a wode duru fie a na afie bayifo asɛ aduro no ɛno no so na mm. te sɛ wokɔe. Mankɔ na mankɔ ne sɛ Me maame mo sɛ obi a baabi nso so a wɔayɛ me saa nso deɛ wɔmpene ma mekɔda na adeɛ kye ne sɛ mansɔre a yɛbisa hwan ɛna ama mankɔ. Wɔno na yɛbɔɔ wo dua no na wasane wo na wɔse berɛ a na wankɔ deɛ a sɛ pɔma ɛkwan bi so no nso ɔno nso bɛka sɛ woayɛ asoɔden o. Maa sɛ ayi ayi bosom no nso kyee me no wɔnim me na ɔkyee me nti sɛ biribi wɔ mu a ɛwɔ sɛ wohu na nso woyɛ biribi fa ho na me ho tɔ me. Da a mokɔɔeɛ no, ɛɛ, baba, sista no a ɔbɔɔ wo dua no, ɔgyee mpata no? Wɔgyee. Ɔgyee sika sɛn? Wɔbɔ, ɛ, aduabɔ no deɛ no 20, ɛna ɔgyee 5 million, ɛna ɛyɛɛ 25. Yɛde maa no ma no gyee. Yɛde maa no ma no kɔgyee. Baa yɛse baabi a modane dua no ankasa, wamma hɔ. Nokorɛ bi wɔ mu? Wɔse wabu, wɔse wabu ne nsa nti no, ɔmma hɔ. Na wɔkɔɔ Dɔkta Tam da so. Me deɛ ma, wanka amma me mante, but ɔka maa wɔn no Ɛna wɔn ka maa me teeɛ sɛ. Sɛ ɛhɔ no ɔkɔyɛɛ dɛn? Wɔse ɔyare na ɔkɔeɛ nti wɔn nye ma no nyɛ saa ɔmpene meɛ na ne dua no. Nti ɛno nso wɔn gye ho sika maa no. Ɛna wɔn se sɛ wɔn yɛ saa nso wɔn ayɛ asisi fam nti wɔn ntumi nyi ma no ɛma no nyɛ yie. Nti sese pam adeɛ na wopɛ? Mepɛ ayaresa ma. Na ɛbaa saa no kɔmfo baa wa moabɔ no amaneɛ sɛ ɔhyɛɛ mo adaduanan setee deɛ a wo ho ntɔ wo. Sɛ yɛbɔɔ no amaneɛ yɛbɔɔ no amaneɛ still a no ɔse yɛfrɛ no sɛ me ho bɛtɔ me. Saa na ɔkaeɛ. Wo nso wohunu amane? Me nso mehunu amane. Nneɛma awi me wedeɛ mu. Nneɛma awi me wedeɛ mu ankasa, kyerɛ sɛ, ɛnyɛ asɛm ketewa. Mannante papa. Ɛno akyi koraa no, yɛsan bɔ ka wɔ akyire akyini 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 akyini. Deɛ ɛyɛ me ara na ɛyɛ me. Mehunu amane. Anaa Pɔma, wo fie bayifoɔ bi na adeɛ wei ɔno nso de ne ho awura mu anaa? Ɛnneɛ sɛdeɛ suman no a ɔkyeree me no, ɔno nso ɔhu biribiara nti, sɛ me fie bayifoɔ bi ka ho a, wɔmmɔ no na me nso me ho ntɔ me. Me maame koraa na ɛka ho a, wɔmmɔ no na me ho ntɔ me, ɛfiri sɛ me menyare, na meyɛ m'adwuma kama. Sɛ neɛ obi dua nso a ɔkɔdiiɛ pɔmaa. Enti seesei paa no, ɛɛ, wosusu sɛ awuraa ma dua no ebi da so wɔ mu anaa? Ɛno deɛ, sɛ yɛwɔ kɔmfoɔ no ne wɔn mmienu nsam, ɛfiri sɛ me no, firi sɛ yareɛ no baa me so no, ɛnkɔɔ da. Na ɔhwɛ mu ma yɛn. Enti wopɛ sɛ yɛbɛfrɛ Nyame kyɛ na wasan ahwɛ mu ama yɛ bio? Deɛ wɔn bɛyɛ a me ho bɛtɔ me biara, ɛno na ɛma mehia. Asɛm na merebisa woɔ, yes or no? Wopɛ sɛ yɛfrɛ Nyame kyɛ nso na ɔno nso hwɛ mu sɛ duabɔ no bi wɔ mu anaa? Anaasɛ biribi foforɔ wɔ mu a. Anaa biribi foforɔ. Ae. Yɛate. Yɛate. Ma. Nti seesei mowɔ he? Mepakyɛw yɛ yɛwɔ yɛwɔ ayi Kurofrom. Wo ne wo maame? Mepakyɛw ae. Pɔmaa deɛ asie nyinaa mepɛ sɛ wode sima num ɛɛ sima mmienu pɛ etu babunu bi fo because sɛbi sɛbi mete yɛn nyinaa yɛsii so ɛtwetwe mprɛn yɛka sɛ yɛankɔdi sɛbi obi ku dua a ne yɛabrɛ Nyame yɛnyɛ hypocrite ɛɛ Wo na wo ti ankɔyɛ yie na sɛ wokɔfaa no work up a ayɛ sei de ama wo. Wowɔ afotuo bi a wode bɛma abaayewa bi a ɔreba a sɛbi ɔbɛdi obi kunu akyi? Bi a asɛm tiatia a mɛka ne sɛ deɛ asie obiara mfa ntu ne ho fo. M'asɛm ano no. Mo atwa ne samire. Ɔsoro taa w'akyi wae Salame nom bɛboa wo. Abusua, pɔma ani na yɛbɛkɔ Kɔmfobaa Afia Frimpɔmaa nso hɔ. Momfrɛ no ma yɛn na Eh, nyame kyɛ ɔkyena ɛbɛfrɛ nyame kyɛ no yɛasan ahwɛ pɔma case ni mamfa nhyɛ n'aseɛ saa bere ɔkɔ sukuu nti momfrɛ kɔmfo baa ma ɛna ɔbaa pa pastries wɔwɔ eh, asafo asafo youngsters hɔ a ɔno na ɔyɛɛyɛ anniversary cake no maa yɛn ah. ɔbaa pa pastries deɛ buronya paa chips a maame yɛ brɛ yɛn tɔɔ se ase a na anane nti wopɛ biribi a ɛyɛ pastries ho nneɛma deɛ a frɛ Evangelina mm. ɛwɔ 0240 131 432 Jollof King Jollof King nkɔdi jollof ata Jollof mu tua yɛde kɔnua ɛnu mu aa ma na ta emu si abɔ mu dabi Jollof King deɛ ɛmu na ɛyi one one sei tasty no yɛ great akokɔ no yɛ tasty kelewele kakra sauce kakra mepa kyɛw yɛwɔ ayɛduase barima nkwan junction hɔ a yɛne ɛɛ Pies Pizza ɛna ɛdi animhwɛ old Tafo Ahenbrɔnum Palace hɔ a, frɛ yɛn 0234229487 anaa 0549287827 na gye wo orders nyinaa. Gentleman Dental Clinic. Judgment no no. Wɔse um, 20th kɔpem 24th March yɛyi asi hɔ a ɛyɛ World Oral Health Day. Ɛno nti wɔyɛ akwanya yi so na waboa wo no abɛhwɛ w'anum ɔhaw bi a ɛwɔ hɔ wɔ halitosis w'anum bɔn ɛha dwen akɔyɛ te sɛ ɔse apra no akyerɛ mm, kɔɛ mm. ɛyɛ asɛm ɛha dwen paa eti fa kwanya yi so na kɔ no wɔnhyɛ ma wo gengiment na wɔn hwɛ ɔhaw bi a ɛyɛ a ɛwɔ w'anum yɛnyɛ akɔnfo ba mepakyɛw yɛwɔ ɛɛ yɛne central police station ɛna ɛwɔ line baako so koforidua market koforidua no mu nkyerɛ mu Atwoma Koforidua anaa Koforidua dɔɔso o, ɔfe nso Koforidua wɔ hɔ. Koforidua deɛ hia. Mm. Yɛ paatwɔ gentlemen defoɔ mo ma yɛ hunu. Ɛyɛ 0559139582 anaa 0549906588. Yɛnya kɔmfo baa Afia Frimpɔm a ɛwɔ ahoma no so. Hello? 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 Nana Pia, ɔma hɛ. Ya ɔdɔ. Na ho yɛ. Bɔkɔɔ na mo sɛ. Awurade adom o, me ho ɔden, mete wo nka na akyɛ. Yee, metu kwan kakraa bi. Yo. Na maba. Nana, ɛmi sɛ yɛde asɛm bi bɛdan pɔmaa ne firi ɛɛ awurama keesi no. Ɛma wogye berɛ bɛtena studio ntansi ɛbɛkyerɛ yɛ mu. Ɛma woka kyerɛɛ sɛ ɛɛ yɛdane dua no adaduanan sɛdeɛ wokaa no wɔ video no mu no sɛ pɔmaa ho antɔ no a wobɛto ɔbɔdua atwene. Pɔmaa nso aba yɛ ha nnɛ sɛ setee deɛ a nneɛma ɛhwe no. Wɔse adeɛ no we no te sɛ mmoa. Ɛwe no ara we ne birim. Diifoɔ ɔse ɛtumi pagyapagya n'ani akyi nwoma. Wotumi ɛte sɛ deɛ obi asɔ n'ani akyi nwoma no ɛretwe. Enti wɔbrɛ. Na na wadaworoma. Ɛɛ asɛm yi som sɛn? Yoo, meda ase. Meda ase sɔfo maame. Deɛ ɛteɛ ni, ɛyɛ me sɛ deɛ woka no ɛyɛ nokorɛ papaapa. Mebaa hɔ bɛkasaeɛ ma no koraa meka kyerɛɛ no sɛ ɛda yɛ awada yɛnka me bosom no. Nso ɔmo baeɛ na yɛfrɛɛ bosom no baeɛ. Bosom no baeɛ no ɔmo yɛ ɔmo adomadeɛ biara ɛsɛ sɛ ɔmo yɛ. Ɛyɛ me sɛ na mo dehyeɛ no bi wɔ ha. Na yɛkoraa kaa sɛ wɔnwui bio. Enti ɛberɛ kakra yɛyɛ wieɛ no ɔkɔɔeɛ no ɔkɔdware aduro ɔbaeɛ no sɛ ɔsɛ sɛ wowɔ kɛse ɔsɛ deɛ ɛte a na ɛteɛ na ɔsɛ o ebi a ne baabi a ɔkɔ nantenante na yɛdanedane dua no a ɛnyɛ saa dua no na ayɛ adwuma na ɔsɛ sika ni hɔ na ɔsɛ daabi menye obi sika ɛnɛ ɛkyena ɔbaa no masan agye sika adekyeɛ ɔbaa no masan agye sika wɔnyɛ ne saa ɛsa na ɛyɛ afuo na mebɔ wɔ mmea mepɛ kosua akokɔ biribiara mesan da ne ɛno soso kɔdwale ma ɛbuo ne kyiri na ɛsan ma na aduru a ɔbɛ no ne ade na ɔkɔɔe na me ɔkɔɔeɛ na ɔse deɛ tia na tena aseɛ ɛso ne ɔba bi a mehu sɛ me ayɛ dɛn ɛɛda na mete saa na ɛteɛ deɛ ma me Yɛse w'ani te mu a, w'ani nnya wo. Nti bra. Kasa no nnya mu, wonim sɛ sɛ wɔbɛgye ato mu sɛ wɔde girl no akɔ baabi no, sɛ w'anye anto. So wote aseɛ? Na seesei me, me, mewɔ hɔ seesei a, yɛse wonim me tirim a nti a moamfo. Seesei bosom no, me menyɛɛ no bɔne, ɛyɛ dɛn na wahye me? So wahu? Bosom yi nso na ase, wopɛ sɛ nokorɛ a wobɛka no, wobɛka. Enti mese wɔmmra ha. Afei ne mefrɛ a na ɔno wɔn ne me nkasa na ama me ma ne maame ne makasa sɛ ha na wɔbɛtena no na adidie ne ade nam sa na wo wo didi aha koraa sɛ wobisa mo panin na ɔdi akyire ɔdi akyire baeɛ no a nnipa bebree wotu wɔn koraa na wɔbɛhwɛ ne ho yadeɛ a metumi ma no agye sɛ wokasa aduane a yɛyɛ no wompɛ ɛna abɛto aduane so ahu nti maame frɛ ɔhemaa bi a wɔn ka ho so ɔhemaa no ase ɔbɛka akyerɛ me sɛ wɔn de no bɛkɔ baabi na bɛ sɛ Nnipa no ayi yadeɛ no ne nneɛma a wɔayɛ no nyinaa agu me ne gɛɛ no so na nso ɛkwan da hɔ. Ei, afei deɛ deɛ akɔduro no no, wɔn mu kɔyi agu wo kɔnfobaa no so. Aane. Ah. Na gɛɛ no se, me maka akyerɛ gɛɛ ne kunu sɛ Mese wɔmmɛda ha a, wɔse wɔmmɛda ha nti no, me wɔn kaa asɛm kyerɛ me a na masan abɔ ayi ama no. Ɛna mese ah, girl no mennim ne number. Seesei a wobisa me girl no a bosom no kyee no koraa no a, me number, me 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 mensɔɔ number, nti ɛyɛ dɛn a ɛbɛfiri so. Eti wobisa me seesei a koraa menhu deɛ ɛtwa toɔ ne deɛ ɛka ho, gye sɛ wɔsan afrɛ me. So ahu? Enti matwe wɔ ha saa, wɔma matwe wɔ ha saa sɛ wo deɛ Sɛ wose wokɔ hɔ na aduro no woyɛ na ɛho nsu so a, bra. Na seesei na wɔka asɛm bi, me metie mo paa, mehwɛ mo so paa. Na wɔka sɛ sɛ me fie yi sunsum bi awura mu a, ɛka me meyɛ wompa wo ho begyaa me. Wo se kan wɔ me ho a, ɛkyerɛ sɛ ɛsɛ mebɔ nsu nsuo sunsum a ɔyɛ dɛn wabɛwura adeɛ no mu. Na womfa wo ho begyaa abosom yɛse sɛ yɛ no wɔde ne ho gyaa sɛ adeɛ a yɛka no ɛnyɛ nokorɛ. Nti sɛ ɛyɛ nokorɛ deɛ abosom no nku nipa korɔ. Ɛkyerɛ sɛ wɔde ne ho agya wa challenge bosom no. Nti ɛwɔ ho kwan sɛ wɔbɔ nipa korɔ. Na wo fa wo ho nyaayɛ abosom no bɛtumi aba sɛdeɛ nti yɛn nyinaa nenam nka obi bosom bɛba abɛbɔ yɛn. Wate aseɛ sɔfo maame? Metie paa. Ɛti sɛ menim ade korɔ a wahu wɔ fie ha nti a ɔte ha ne deɛ ɔmmɛda ha da. Menim ade korɔ. Na kyerɛ sɛ na. Wobisa kɔmfoɔ bi a sɛ kɔmfoɔ bi retie a Sɛ sɔfo bi retie a, sɛ Kramoni bi retie a, so my kuwa, first koraa yɛyi wo tiri nwi nyinaa. Ɛso wobɛtena fie kɔpem sɛ wo ho bɛtɔ ne yɛbɔ osu ama ɔkɔ ofie. Ah. Yɛyi wo nkɛkyɛ te sɛ deɛ aduru akye wo no, yɛyi wo nkɛkyɛ. Obi atie ne ɛwɔ ɔntie, sɛ nkuo fie ase me na meka. Eti wo paafa to asuafoɔ sɛ meboa a. Menim ade korɔ nti a woyɛ a yɛntwa wo tiri nwi nketenkete koraa nyɛ adeɛ. Bɛtena ha na menhwɛ adeɛ no sɛdeɛ m'anim bɛba nyam anaa sɛ m'animuonyam bɛba a. Mefrɛ wo a, womma. Afei na afei na akɔyɛ sɛ me mmom na ɛyɛ sɛ mefrɛ no. Nti seesei ɔse wɔn san de kɔdan wɔn de kɔdan akɔmfoɔ foforɔ nso o. Ayo. Maame, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, sɛ wɔkɔ ne wantumi ampaa mu sɛ ne werɛ na afi ne nneɛma bi a wayɛ a wampaa mu anka a, ɛka no ara na ɔbɛsan abɔ. Saa. Aseɛ. Ka nokorɛ, seesei maa mebaa hɔnom no, na meyɛ korɔmfoɔ. Nanso seesei no, magyae. Enti biribi saa no, sɛ agya mo, me nokorɛ a maka nti, monko me tiri nkyɛ me. Seesei obi bisa wo a, wose adeɛ no deɛ wonyɛe. Ɛhɔ no na asɛm no wɔ no o. Na awerɛfie bi aba mu anaa? Enti seesei no, sɛ seesei ma, seesei wo fi bosom, ɛnyɛ bosom, ɛna no kɔ da ne papa ne maame no se, ɛnyɛ me me bosom na akye no. Ei. Na yɛ apoo mmom na mabɔ wɔn. Ei. Saa na akɔduro. Ah, meka wɔ ayi wo Bible kura wo. Sɛ wɔn mu tie a na mimi si mi tie eti bisa no sɛ meboa. Ti na na yɛ sɛ no. Ɔde ɔde ne bɛkɔ bunu bɛn kɔnfoɔ bi hɔ amena ayi ama no. Wɔn asɛm a wɔn ka ne sɛ wɔn de ne bɛkɔ bunu mɛn mu. Hello. Me mennye obi ase da nni, nti adeɛ bi a wobɛyɛ biara wɔ wiase biara wobɛtwa so aba, woantwa so aba a wo ba bɛtwa so aba. Nti nana na yɛ sɛ deɛ aduro no wontumi nyɛ biribi amfa ho. Wɔn me deɛ me me mma ba mu mu yɛ o, me mma ba mu mu yɛ ɔno na ɛte wɔn mma. Ah okay. Me nua aduro ma wokɔ a wosi wo nom. Woyɛ kama ɛso wo so deɛ tea ne teɛ. Me mmoaduro kɔ dware a me wo so dware ɛso deɛ tea ne teɛ. Ɛneɛ bra ha na me wo wɔ ha no me so me nkyɛn gye me bosom sɛ adɛn nti na wate nipa na wo firi wo bɛgyaa no na wo nyaa no. Saa. Na ɛno deɛ wo wɔ ha ne ewie a bɔɔ su baakɔ wo maame bi sɛ ɔni sika. Because sunsum sɔle koraa wokɔtena asɔle dan hɔ ɛto ɛda dua mu akɔpem sɛ ɔho bɛtɔ ne yɛabo asu. Saa. Wo so wote ha de deɛ womma. Nti hɔ no mente aseɛ. Ɛno Anaa nti wowɔ pama nso ɔhemaa na biribi wɔ wo n'ani ase kakra. Menim sɛ woyɛ ɔhemaa deɛ wonim de no. Wo so wote ɛdeɛ mode mode akoa no bɛkɔ baabi. Wɔpaabono baabi me deɛ na ɛho nhia me firi sɛ menim me tirim nti ɛnte mmoa nku me. Sɛ wɔn kɔ a wɔn bɛyi yareɛ no ɛne ade no ama me ne gɛɛ no. Ɛna me so yoo mewɔ hɔ. Sɛ meboa na magye wɔn sika 10 cedi koraa no a bosom no ɛne buruku no wɔn ne me nni. Yo, Nana yɛbɛda ase no nkyerɛ mu. Mate maame. Yo. Enti me deɛ sɛ ɔsan ka sɛ ɔɔba mehwɛ no a menyi two cedi menyi five cedi me deɛ mebaa sɛ ne ho atɔ no. Wobɛhwɛ no. Mɛhwɛ no. Monsan mfrɛ papa. Enti sɛ ɛɛ mo mete sɛ mo sɛ mobɛma akora bi so ahwɛ mu ɛɛ sɔfo maame bi ba no. Ae. Sɛ ɔno sɛ mo ɔte adeɛ na meyɛɛyɛ no maanyɛ a. Mobɛtumi afrɛ me. Mate. Mofrɛ me awia, me mekyerɛ yi yareɛ. Berɛ bi a mobɛfrɛ me biara, sɛ nyɛ adwuma na meyɛ a, me ne mo bɛkasa. Yɛate, Nana. Wei mofrɛ fɛɛso na yɛ me bosom na wɔ hɔ na wɔkɔɔ sɛ mo nso mobɛfrɛ me na mɛyɛ maba. Ɛsɛ sɛ me ne me na mekasa, nyɛ bosom na ɛsɛ sɛ ɔkasa. Yɛda ase. Yɛda ase, Nana. Yɛda ase. Yo. Lawson Herbal ɛna ɛfrɛ yi. Lawson fa ho kɔbɔ no. Yɛde asɛm yɛsɔ mu a yɛntwa so. Mahu sɛ gyataba aba grante grante interview. Ɛwɔ social. Ɛwɔ social media no so. Gyataba akato ne borɔ ne asɔ ɔtra sɛsi. Agye sɛ mmaa no kasa asɛm no wɔn mpɛ ti yɛntwa so. Tiatiatiatiatiatia. Wapɛ grante grante interview etwitwa etwi w'anum a yɛhu. Ewia na yɛde wakɔma Dr. Lawson. Na yɛpɛ wo. Yɛasaw. Mepatwɔ Lawson Herbal Center. Yɛnkɔ hɔ. 25 years ni a wayɛ adwuma na mo nupa so aboa. Nokwasɛm. Na wagye abasobɔdeɛ bebree ɔnam Lawson Delayman capsules so. Ɛbɛsiesie wo. Agye. Ayɛ wo yie. African Business Excellence Award 2022. Wanya atenka papapapa. Sɛ bɛrima a ɔkɔ sini anim atim kagya ntumi mu adwuma wie ɛda fam sɛ etim. Tu amirika yi. Ne ho nsuo agyene. Ka ho. Ne nyinaa Lawson yɛ ho Dr. adwuma. Lawson no no. Ɛnam nsaayadeɛ deɛ, Ɔtene gonorrhea, tɛ. syphilis, ɛne ne nuanom ɛkeka ho. Ɔtene tɛ. Ne nyinaa wɔbɛte ne tɛ. Na waboa wo ama ɔbaa ne bɛrima. Wonya Ma nantam atenka. nso ayɛ kama, Wonya atenka no nso atenka. aba Kama. ama ɛna no ayɛ dɛ. Yee. Mepaakyɛw. Wɔso ɔbɛboa ama cholesterol, srade bɔne a ɛgye mogya ntini bɔ soɔ bɛba fam koraa, diabetes, pressure, stroke ne ne nuanom joint disease deɛ ɛyɛ tiatiatia. Mepakyɛw ne nu pɛ yɛnyɛ na bɛnya bi wɔ baabi a ɛtu nnuro biara. Frɛ no wɔ 0248 619 999 anaa 0242 133 577. Lawson Herbal Product. Ɔsɛ ɛho adanseɛ yɛ ɛho adanseɛ nie na kyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Healing Point ah, ɛyɛ dwumadi a yɛde brɛ wɔ Sompa TV so Kwasiada bia. Yɛfra aseɛ 31st March, ɛyɛ Easter Kwasiada no. Bɔ mmɔden sɛ wobɛtie bie no nsia nwummere kɔpem no nso mpɛ mu na wabrabɔ ɛnyɛ sɛdeɛ ɛteɛ koraa. Adwoada nso na ɔnan abɔ repeat no ɛde ama Otarawan platform ahodoɔ no nyinaa ɛso. Hello Pama. Pɔmaa. Ma. Yɛne kɔmfo akasa, ɔse wɔno deɛ wabie n'apono mu ato hɔ sɛ bra because wo nso wobɛgye aduro no kɔ a woyɛ a wonhunu so. Deɛ wɔka no nso ɛfa baabi ɛtɔ asomu bi koraa obi na ɛsɛe aduro no wɔ wo fie nti bɛtena hɔ na wɔnhwɛ wo na wɔn challenge ne bosom sɛ adɛn nti na wakye nipa na wagyaa no na still deɛ ɔse yadeɛ wom ɛna wo se wo mma nti pɔmaa deɛ maame yi ka yɛ nokorɛ deɛ ase ɔni fo o anaa. Ma momma Nyame kyɛ ne nhyɛ mu ansa. Wɔhyɛ mu na sɛ deɛ ɛwɔ mu biara mɛkɔ. Mate, ɛneɛ ɔkyena yɛbɛfrɛ wo wai. Mepaakyɛw yoo. Mo. Mepakyɛw ɔbɔ Herbal and Medical Research Center. Adoato Adomanu. Wakoma bɔ okinkim. Yɛnkɔ hɔ yi. Wabɛti ahwan. Ii wɔde bɛsi so. Nan ne nsa taa yɛ otitiritii. Ka ho. Stroke yadeɛ. Wo ti Wo saabo paw. ne wo brɛboɔ mu ɔhaw W'ani tu. aba mu. Wo ti dwa wo saa woyɛ Wode adwuma w'ase kakra bi a na ataatae. wabrɛ a. Ɛyɛ ɔbɔ herbal. Yɛtutu amirika ntɛntɛntɛm. Kasoa Official Town. Kumasi Adoato Adomanu ɛne Sɔfo Maame Kenkedi Anuhyɛ Wɔbɛhwɛ wo mpakyɛw kama kama Nkoransa paa. Yɛade off Adehyeman Road. Off Adehyeman. Yɛwɔ Adehyeman off Adwira road, ɛhɔ ɛne ɛwɔ. Prekɛɛ, Fɛ gu nkwan mu. Prɛkɛsɛ, Fɛ gu ɔbɔ mu. Nsuohyeɛ, Nsuohyeɛ, ɛwoɔ ɛne kakra. woɔ. Wo diabetes ne wo pressure no ano Bi atu aseɛ na no, ɛmoa wate. ɛno ara no no. Ɛyɛ Ghana prɛkɛɛ no no. Nanka, nanka, Prɛkɛsɛ nanka. ɛna yɛafɛte Frɛ yɛn na yɛde yɛ 0249 nnuro. 761 508 anaa 0550 191 514. Tabitha, Ae, ɛno na na Sofly mekyerɛ wo. Alament. Sɛ yɛyɛ funu no, yɛde line asɛm. Ɛno na wokɔtɔ aboa a yɛse towel. Towel. Onyankopɔn Ma nimdeɛ no mu yam no, adeɛ no. ɔde bi asɛ yɛn yam sɛdeɛ ɛbɛyɛ ne yɛdidi a, Bɛfete nneɛma. ɛbɛtumi ayɛ nneɛma kama. Yɛn yam wie a, ɛnkɔfiri nkɔtɔ wo honam no mu nkɔku woɔ. Nkɔha adwene. Wo deɛ wotɔ wuro no mu te pɛ, ɛno ano no, Wodidi a na wo yam redwan. Mese ulcer, etumi ma wo bo koraa hyehye wo, wo bo ano ebɔ sɛ hwimhwimhwim. Ayamkorɔ da wo so a, ka ho, kɔ Tabita. Prostrate infection biara, ɔbɛhwɛ wo. Wɔatwa massage papa bi. Wobɛhu yɛn ɛwɔ Nkran, Madina, Firestone Footbridge, Kumasi, Sofolai, Alamin, Tarkwa, Takoradi, Sunyani nso yɛwɔ hɔ. 0202 347 64 7. Kangen. Nsuo papa. Kangen. Nsuo ano nsuo Ɛyɛ adɛ. alkaline, Ka ho. magnesium, Pɛ bi nom. potassium, Fɛ si abusua ɛboa no mu. blood circulation, Ɛmmoaboa yɛ ho. nipadua no mogya Nyi no bɛdi fi mfiri afusane no nipadua no yie, mu. ɛyi fi firi wo nipadua mu, Alkaline no na no. ɛtumi aboa wo. Drinking Wodi water. aduane bi a na wobɔ hwew. Mimi sɛ medi gɔbɛ a, agye sɛ menya kangen because Ɛnokwasɛm. medi wie a Ɛbɛha maanom wo. kangen a me bo bɛwe me. Enti bɔ mmɔden ara sɛ kangen deɛ wobɛma no abɛn Ma wo no aberɛ ne mpa aberɛ ho o. nyinaa. Pɛ bi nom. 024 1 4 4 9 1 9 wa yɛnyɛ ɔwɔ bi tɛw abrɛfi trasena mu sɛ akwan so ne yɛnto adwumadie so tɛw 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 yɛnyɛ a talk show asɛm wo nsan contract na wabɛyɛ talk show wosan a na waba hmm? Abrɛfi ɛte sɛ yi Ɔhene ni mɛhɔ yɛ paa. Na awia yi. Awia yi deɛ bɔkɔɔ yɛ nkyia. Ɛna yɛba bɛkyia mo yɛhu sɛ mobɔ adwuma boro so paa ɛwɔ Ghana ha sɛ nti yɛ nkyia ɛna Joy Kemrufi Company Limited yɛde ɛbrɛ mo. Na dabɛn na mo sɛ mo ba no? Yɛgyina yɛn nan so paa. Gye sɛ yɛhu sɛ mo mo showroom no mo awie. Kumasi deɛ. Ah, yɛwie. Mate. Yɛwie yɛwɔ Sɔkɔba yɛn paame. Yo. Aha nti duru hɔ nom a opposite police station wobɛhu yɛn. Yo, ɛnɛ ɛyi Papa Cliff frɛ wo sɛ da ɛtawa round nti. Yɛnim sɛ firi kyena akɔ. Ɛno nti na yɛbɛpɛ yɛso baabi anamɔ aba. ɛde wahyɛ. Mate. Na waba abɛkasa. Mate. Joy Kɛm deɛ Alozi eh, Supreme Concrete Product Ɛnyɛ Alozi asɛm Trusses ketewa. ɛnyɛ asɛm ketewa. Eh, fire resistance, eh, water resistance. Yɛgyina mu sɛ pintii. School ni deɛ agye sɛ wɔne ɔsɔfo na ɛkɔ. Eh, wadeɛ ate atom. Ɛnde ɔbɛdɛ no wayɛ. Joy Kɛm deɛ no. Fire deɛ. Oh, fire resistant, water resistant. Ne yɛ bɛyɛ paa. Supreme Concrete Product. Supreme Concrete. product. Alozin Trasis. Alozin Trasis. Yo. Ɛma ne nkotua Yo. school fees bi afa. Eti abirɛfi ara ma anim da bɛyi. Nyame adom a mɛwɔ kurom nti yɛbɛsan aba, yɛbɛsan akasa. Yɛkyia director Mate. wae ɛhwɛ mu Meda ase. yɛ abirɛ t-shirt yi bi. Mate. Ɔsɔfo pɛ ɛsra ɛsra lagye brɛ no. Mɛbrɛ no bi dodo. Nafuru so. Wɔba pa abirɛfi ni yɛne ne bɛyɛ adwuma Joy Kɛmfo abɛsa ɛbɛsa wɔn contract ɔno a ne ba bɛyɛ talk show na ama yɛ enti yɛbɛhwɛ n'anim. Mesa Champɔ pɔmaa ne Awurama kesi. Wɔhene meda ase. Wɔhene hmm asɛm wei sei me deɛ mehuu no sɛ asɛm bi wɔ mu kyerɛ sɛ wɔbɛɛ yi a na wɔne okuro te wɔn baabi a ababaa yi pɔmɛ ɛkɔ kaa ho no ɛɛ saa ɔba wɔn kwan yɛfrɛ no sɛ mpo no Awurama Awurama no Wɔnkɔɔ baabiara, ɛna wɔnkɔɔ aduro soɔ, ɛna wɔanka sɛ wɔde poma rekɔ aduro so, na mmom wɔkɔgye n'adamfo ɛna ɛkoko Ɛkɔpie mu. ɛna yɛdanee saa deɛ Akyire. ɔno ɛm, ɛde yɛ ɔno koraa na ɔnnim sɛ ɛyɛ poma yi na akɔ akɔyɛ saa adeɛ no until sɛ wo mmoa na ɛbɛbɛpieɛ. Ɛno nti nea, nea meka ne sɛ, Ɛɛ, ne yere no, bɛrima no yere no, wɔmmɔɔ no dua, wɔmmɔɔ pɔmaa dua. Enti sɛ biribi wɔ mu na sɛ pɔmaa werɛ fi a, wɔnkaakae. Wɔnkaakae paa because sɛ biribi anim a, nka yɛdaneeɛ no, nka ɛngu pɔmaa so. Biribi wɔ mu a, pɔmaa wɔnkaakae. Nea mesɛ aka kyerɛ ne sɛ, sɛ wɔnante wɔ saa mpratwe no ho a, Wɔnka ne baabi a wɔkɔ biara no, wɔnkɔ hɔnom. Ɛfiri sɛ ɛduru mpɛnpɛnsoɔ bi a, wokɔ baabi kɔgye suman na sɛ wo nso wode twe mpena, wode ware a, meka sɛ suman a, mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ aduro, sɛ wode gu aduane mu, sɛ wode yɛ w'ase, sɛ wode yɛ ɔkatramasoɔ, ne nyinaa yɛ suman. Ɛba no saa no a, na wɔn nnoɔeɛ a wokɔɔ wɔn nkyɛn no, woansan ankɔ ankɔ ankɔda ase a, nneɛma bi tumi nso so ko tia wo. Ɛfiri sɛ wo, wɔfrɛ sɛ woada mpan, wode wo ho, ɛfrɛ sɛ atoɔ ama saa ɛkwan no nti no ɛkwan da ho a ɛyɛ a obiara tumi yɛ wo. Ɛno nti nea meka ne sɛ ɛɛ Awurama deɛ pɔma wɔnyi mfiri n'adwene mu sɛ Awurama bɔ no dua, Awurama wɔmmɔ wo dua. Wo mmom na wokɔɔ baabie sɛ ɛnokorɛ deɛ a ɛna yɛadane. Ɔso nkɔɔ baabia. Wo nso nkɔɔ baabia. Ɛno nti nea meka ne sɛ ɔkɔmfoɔ adi nse aka ntam asan aka sɛ, sɛ wo ho antɔ wo a, ɔbɛto n'adeɛ atwene a, wobaa ha sɛ ɔhene nini na ehuu woɔ. Wɔso wo ho ayɛ fɛ, na kyerɛ sɛ ayaresa Oh, no, ne ho ayɛ fɛ ɛba, paa. ɛba na ɛbɛ Ɛnso sɛ ɔsɛ ade korɔ na ɛba. ɛwe no. So, Ɛwo no wɔ ne wem. adeɛ no a yɛ a ɛwe no deɛ, wɔhene ni, ɛbɛkɔ so awe no kyerɛ sɛ biribi aka wo mu. Biribi wɔ mu. Ɛna ɛduru mpɛnpɛnsoɔ bi a, yɛn nyinaa yɛfiri abusua mu. Efie biara wɔ ne gyinaeɛ. Efie biara wɔ wɔn a wɔyɛ wɔn ko tia yɛn. Biribi wɔ hɔ. Ɛnti sɛ ɛba ne sei no nso a, sɛbisɛbi o, mesrɛ meka, biribi nso tumi sɔre tia wo wɔ abusua mu. Ɛno nti ɛno nso so no, wɔn nhwɛ ho asɛm na wɔn nka. Na me deɛ, nea yɛdane guu ne so no deɛ, ɔno ara na ɛkɔfa baeɛ na yɛadane agu ne so. Awurama, wɔmmɔ no dua. Ɛno asi. Paulina. Sɔfo Maame meda ase. Ɛm sɛ da biara Nyame nam Sɔfo Maame so tu mmaayewa ne mmaa bi fo. Ɛɛ yɛwɔ awareɛ pii wɔ hɔ a da no sɛdeɛ na meka no, etuo da ho, sekan ka ho, ɛna nkontibaa. Etuo no ebi ne duabɔ a mmaa bi bɔ. Kontibaa no nso nyɛ dɛn a ɛba bɛbu wo badwa mu. Ɛna deɛ ɛkekakeka ho, ɛbɛgu w'anim ase, ɛne mu nea ɛka ho. Enti mmaa binom, yɛnhwɛ yɛn ho yie wɔ nkurɔfoɔ kununom. Ɛnyɛ obiara na wokɔ ne kunu ho a ɔde bɛkyɛ wo. Ɛna yɛwɔ obi wɔ hɔ nso koraa a na ɔmfa ne awadeɛ no nkɔɔ suman biara hɔ anaa ɔmfa nkɔgya abosom biara o. Ɔno wɔbɔ n'awadeɛ ho ban, ɔde n'awadeɛ no ahyɛ Nyame nsa. Enti sɛbi o, sɛ wɔredi hia o, So ɔredi yie o, ɔne ne kunu no na ɛyɛ dɛn? Ɛteɛ. Enti sɛ ae, enti sɛ wobɛkɔ ho a, ɛnyɛ adeɛ sɛ Nyankopɔn koraa no bɛyɛ dɛn? Ɛbɛma kwan sɛ bɛbɔ wuram na bɛsɛe nneɛma anaa bɛfa nneɛma bi. Na obi wɔ hɔ a wobɛhu Seven awadeɛ days dry. nokwasɛm. Mesɛ nipa ehu tumi ekura nyame o. Ae. Wɔ nyame wɔn ne tumi no. Nokwasɛm, sɔfo maame. Wɔ nyame aka me me ne me kuo Saa. abom. Na wo deɛ Na ɔso so bɛtete ɔba abɛgye m'anim Ɛno ɛno deɛ. m'ani gye afiri me nsam a. Dabi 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 Mese dabi dabi seven dabi. days dry. Nyankopɔn. Mebɔ naked me tu photo so. Saa. Nyankopɔn Na medi wɔ mma soro wo kwan. nko ara. Ɛno na ɛkyerɛ sɛ sɔfo maame wabɔ n'awadeɛ ho Bɛsɔre ban. na Ɛnyɛ sɛ bi a wate nkensa wɔde ate akɔ asi baabi na mmom abɔnten. wɔde ahyɛ Mente sɛ Nyame yɛsɛ wabɔ dam a Honhom mepue Kronkron. mfiri dɛm o. Saa, wɔde ahyɛ Nyame Honhom Kronkron yɛ dɛn? Nsa. Enti nyɛ awadeɛ nyinaa na obi sɔre a ɔse mede m'awadeɛ akɔgya sɛ sɛbi obosom bi anaa biribi a ɛte saa. Na mmom neɛ ɔno no sɛbi ɔne ne kunu di hia. na wabɛte asi mu bi a Nyame ayɛ adom ma bi a kakra ba ne kunu ne nsam a na wo wabɛte asi mu na wabɛgye no yayaaya na bɛɛ ɔbaa no yɛ dɛ ɛte dɛm na wɔresu. Enti deɛ yɛbɛhwɛ a mprɛ pii no yɛyi awarefoɔ du ne mpenafoɔ a wɔn aba mu bɛyɛ du gyina hɔ a tɛm biara no mpenafoɔ no mobrɛ. Deɛ ɛdi kan no deɛ Ahyɛaseɛ no wobɛhu sɛ nneɛma ɛkɔ tɔɔtee na ɔyere no te fie no wɔresu na mpena na wo enjoy Sɛ but me ne Mister Brefa ending no nkakrakra yɛ na abien mmaa no na ɛka Nyame sɛ adom na Mister Brefa tɔ kaa ma mpenafoɔ me no ae na afei na na wo se wɔbɛgye wo ba dabi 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 Paulina dabi dabi ɛndeɛ ɛnyɛ ah adwuma ɛno mɛyɛ deɛ dry ɛno yɛde tu ɛno seven na days ɛno na tuo da ho me seven days mɛyɛ ne dry seven no days atena wo foto ae so ɛno ne tuo aboro no wo nnua me se yɛbɛto tuo mente sa kyakya tei abɛfua w'akyi a mempie tie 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 Anaa yɛbɛbu Difoɔ nan me mu na memfa na ho waka ne deɛ dan mu. wote hɔ a wokyerɛ. Ɛno deɛ ɛno ara no sɔfo maame, obiara nni hɔ a sɛbe ɔyɛ aka ɛ, Nyame aka ɔne ɔne ne kunu abɔ mu a, sɛ sɛbe obi mmɛte nsim na ɔmmɛsɛe awadeɛ no a n'ani bɛgye ho. Enti deɛ meka ne sɛ mmaa binom, yɛnhwɛ yɛn ho yie wɔ saa ɛkwan no ho. Na pɔmaa nso, sɔfo maame, deɛ meka kyerɛ wo ne sɛ, w'akoma no, susu pirim w'akoma because woyare. Sɛbe sɛbe, baabi a aduro no deɛ, sɛbe sɛbe o, sɛ wokɔ Nana Kɔmfoɔ hɔ na sɛbe Wɔse ɛɛ ka sɛ totoka koraa a egu gata mu bɛnom na wo ho ntɔ wo ɛsɛ wokɔ nom. Enti pɛ no a wɔpɛ sɛ bra fie ɛka sɛ asoɛyɛ so hɔ nom no na bɛtena no kɔ na kɔtena sɛbi Sɛ ɔbaa anyɛ sɛ yie bra deɛ a, anyɛ yie deɛ yɛn sɛ nyinaa ka ɔhyɛ sɛ waba wɔhyɛ ɛna 40 anyɛ days yie. saa nti woankɔ deɛ a wokɔ deɛ a ɛna nɛ 40 days na so na ase still a wo ho ntɔ wo deɛ a na yɛse sei na mmom woankɔ na afei wo sɛ atwa mpoa wɔ akyire sɛ ne yɛbɛkɔ ha Ɛne yɛbɛkɔ ha na adeɛ na poo no abɔ me deɛ nokwasɛm ni ah ɛnyɛ ne kwan so no nti deɛ mesrɛ wo ne sɛ sɛbe wo ho mfa wo nti deɛ kɔmfoɔ no bɛka biara di so na yɛ na ɛmfa ahotɔ mmra meda ase. Difoɔ. Judge judge meda ase. Wo kasa no yɛ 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 nyɛ saa mɛyi wafiri mu. Asɛm no a bɛda ɔka no ayi mu asomdwoe mu. Woyɛ sɛ wobɛsɛe nip wobɛsɛe nkurɔfoɔ adwene a mɛyi wafiri mu. Oh judge. Me na mic ni wɔ m'anim. Meda ase. Apua. Wo so na ɔyɛ judge. Judge me kora me nkɔ hɔ nnɛ. Mɛkyerɛkyerɛ bɔne bia. Judge yɛnhwɛ yɛn nua baa. Pɔmaa. N'ahemaa. Nana Afia. Kɔmfo baa. Kɔmfo baa. Okay. Ɔka asɛm bi ɛberɛ a ɔbɛtena ha. Nokorɛ. Sɛ ɔbɛhwɛ yɛn nua Pomaa na yɛfrɛ biribi etuam. Ɔse eh, kɔ eh, suma no tuam because of wei fa n'akyi no. Ɔsɛ suma bi ani kɔ akyiri. Ɛna suma bi wɔ nipa wɔyi no na ɔne no akasa. Ɛna nananom adaworoma ɔmatwusu yɛ nana Afia Frimpɔmaa. Ɛna wɔhunu sɛ maame yi afa baabi akɔbɔ dua wɔ ɔyere no akyi. Nana wɔdaworo ma menim sɛ wotimtie no yie. Enti woayɛ prepare sɛ wobɛdane dua no. Wonim ɛkwan a bɛfa sɛ wobɛdane dua no. Sɛ ɔbɛtena suma nkyɛn, sɛ wɔntena suma nkyɛn deɛ, sɛ ɔbɛtena suma nkyɛn a, anka wobaa ha no, anka woka kyerɛɛ me judge. Difoɔ, wama waduro sɛ fa kɔ dware. Wo so woyɛ aduro no a ɛmfa. Ɛtumi si. Wogye aduro kɔ fie a, bayifoɔ tumi sɛe no. Judge, judge, wadaworo ma. Ba wotene wade a, bayifoɔ no bɔ ɔbɛbɔ no. Judge, bayifoɔ no, ɔtumi ba suma no hɔ. Wɔsɛ ɔfa ne, ɔmfa, pɔmaa no mfa ne ho mmɛgyaa no. Ne sekan nna ne hɔ. Ne sɛ judge, ɔno nso mmɔɔ dua. Judge, wadaworo ma o. Kɔsane ɛ. Aha nankasa no. Kɔmfoɔ kpɔ kwabena. Judge, dabi, dabi, wadaworo ma. Mepɛ sɛ ka metwe w'adwene gyina biribi so, deɛ yɛ nana no kaeɛ. Ɔno no de ne ho si hɔ sɛ, ɔma yɛ bosome. Ɔsɛ 40 days. 40 days sɛ ne ho antɔ no a ɔbɛtu ne suma ato agu. Nipa nso wɔn na dani gye na onim sɛ ɛsɛ hye no. Eti sɛ ɔsan bɛka kyerɛ yɛ sɛ wɔn san bɛtena suma no so a. Wɔsi wɔn kɔ dane yɛ no diifoɔ nhyehyɛeɛ a saa asɛm no deɛ wanka no wɔ ha suma a ɔbɛtu agu no waka no ha ɔka no wɔ asoɛyɛ so wɔn kɔ dane dua no a suman no bɛsi yɛ ne mu o mhm. abrampani mm. ɛna suman no kasa sɛ sɛ wɔntumi ahwɛ fam adaduanan ama ne ho antɔ no ɔbɛtu no mu so agu na mmom no Agyere ɔbɛtena ɔma no yɛ n'aduro. Suma na ne kaa saa. Ɛna pɔmaa sɛ ɔbaa ha no, diifoɔ ne pɔmaa baa ha no, ɔse n'abusuafoɔ sɛ ɔkɔtena hɔ a, ebia na akɔmfoɔ no ayɛ biribi. Oh, na sɛ judge deɛ pɔmaa so ka no, ɛfa ɛfa. Na sɛ kɔsi ɛnkɔsi. Oh, judge, judge in fact, asɛm wɔ yɛ anhwɛ mu yɛ a, yɛ yɛ ɔn sɛ dabia na yɛ ka saa asɛm wɔ yi no. Mm. Adeɛ bi wɔ hɔ no mu a, yɛ na ɛyɛ ya. Me me yɛ gyaba. Ɛyɛ dɛm bɛyɛ nipa ama nam sum Kristo. Me yɛ gyaba. Eti yɛntumi nto ngu sɛ ebi a ɛyi ɛyi mafa sista yi me ne ne nkɔ na atena mɛkɔ hyɛ lamina ɛni kwasɛm ne ne waleɛ anaa me ne ne woɔ ɔn nneɛma bi wɔ no mu a momma yɛn mma nnipa nti aseɛ sɛ duabɔ no ɛbɛdum na bi ɛbɛku yɛn nyinaa o ɛbɛku yɛn nti meka kyerɛ sɛ kame nkɔ hɔ nana wadaworo ma ɛkwan a poma bɛfa so a ne ho bɛtɔ no no nana bɔ mmɔden because wɔyɛ amammerɛ ɔbɛtoa so ahwɛ no ɔse sɛ pɔma aba. Me difo hɔ na me challenge gyina no sɛ pɔmaa ne nkɔ. Na gyegye sɛ pɔmaa ne ni hɔ no suma ne tumi kɔkyee no. Me se obi na de wakɔgya no. Ɛno de obi na de wokɔgya no. Ɔnsane no. Ɛna wasane na me nhyehyɛeɛ a ɔnsane no gyegye ɔnsane no. Me nhyehyɛeɛ a me ho bɛtɔ wo nie. Me na meyɛ ɔnsane no. Sɛ wasane na ka ne ho atɔ no. Wama bɛɛti mu. Sɛ wasane na akapɔ ayi ayi ababɔ ka ne ho atɔ no. Wɔse bɛtena hɔ. Dem na tena deɛ bɛtena hɔ sɛ. Sɛ wa wokɔ na anyɛ yie di a yɛn nyinaa yɛ adansefoɔ. Judge, in fact, bosom ne kɔkye no no, no wɔnte fie hɔ o. Asɛm a ababaawa no ka no, mom yɛnte ase o. Bosom ne kɔkye no no, obi na dina kɔ. Sɛ obi abɔ ne dua, sɛ yɛ obi kɔbɔ dua, sɛ ɔkɔbɔ dua no. So ma ne. Difoɔ, bosom kyi obi ayɛ nipa korɔ no, ɔkɔtena no akye no. Aha. Sɛ bi tie mabɔ dua, mabɔ dua aka asi wɔ yi a, wei de wɔte baabi na mabɔ dua no. Enti sɛ ɛkyi na wei ba a, Deɛ ɔwɔ mu o, deɛ waka ne kuro, deɛ wanka ne kuro, yɛdane yɛnyɛ yie. Sɛ wanka ne kuro a, yɛdane yɛnyɛ yie. Because me deɛ ama yɛntumi hold kɔmfoɔ a mayɛ din no sɛ wokɔ ɔkɔɔ hɔ na ɔno de me na onipa no bɛbɔ odua no wɔ me hɔ me na mesane wo mehyehyɛ yɛ a mefii sɛ wo ho bɛtɔ wo nie wakɔ dɔkta hɔ ɔsi aduro wei ɛna da so nom no anwummerɛ biara wosi daabi menom no anwummerɛ anam ho keka me nti mɛnom no anɔpa wo wantɔ wantumi mplɛ mu dɔkta na gyagya de na ɔyi saa tam no ɔse wanka no korɛ kɔmfɔ no se ɔbaa no biribi wɔ mu wanka no korɛ ade na ɔse ɔdane ɛyɛ yie sɛ ɔse wanka no korɛ ɔdane ɛnyɛ yie ɔse wanka no korɛ ɔse poma ɛka ɛyɛ anka no korɛ ankyɛ ne sɛ ebi a ɔkɔɛ no wanka nkyɛ kɔmfɔ no sɛ poma deɛ sɛ saa asɛm no deɛ ɔno ɔso ɔnyɛ hwee ehe ba kɔmfɔ nso deɛ ɛkɔ ɔdu ɛɛbɔ no ɛno deɛ wɔde aka no asɛm bato baabi a ɔgyina ne sɛ wɔnyɛ ne taku wɔnyɛ ne sɛmpoa wɔnsan mmra difoɔ ɛdeɛ na si kwan emu ɔyɛ o kwan a wɔkɔ hɔ no ɛdeɛ na si kwan gye gyene kwasɛm sɛ sɛ obi bɔ obi abɔ ne bi ma wie ma asɛm ka saa obi bɔ obi abɔ obi sɛ wote sɛ obi abɔ obi abɔ ne bi yes ɛda bi asɛm yɛ ka no kora nkyerɛ nipa me sɛ obi bɔ obi abɔ ne bi me ato me eti me yɛsɛm a yɛka mo yɛnka ne yie o me nka sɛ ɔbɔ ndua sɛ ɔno bɛn na ɔse wadi na kɔ bosom so ɛna ɔnso kɔpɛ n'akyire ɛna ɔpɛ agu ne so wɔ eti obi bɔ obi abɔ ne bi kwateɛ nyɛ nipa akofoɔ deɛ mede asi kwateɛ ba akofoɔ deɛ yɛwɔ gyama me sisi akyampɔ mma ne nuanom yɛ 55 ɛyɛ ɛyere baako pɛ ɛnɛ ɛnɛ wɔde ne ne nua bɛtena ha bɛrima nimonyɛfoɔ bɛtena ha ɛyɛ kɔteɛ baako sɛbi ɛyɛ ɔbaa agyapadeɛ baako pɛ mom yɛnka no korɛ nkyerɛ nipa gyagye wadaworo ma me sɛ ɔne die kasa adua na ɔmo bɔ yɛ no ɛnyi kwa sɛ mmaa ɛbu dua sɛ wo me na meka kyerɛ wo judge meka mɔ pala sɛ judge woyɛ ababaawa na bia pɔkɔ bena mahyia me wɔ yere ne metwa wo ntorɔ sɛ me pɔkɔ bena me ne yere na afei wokɔhu me yere na me yere bɔ dua a ɛntra se bɔne bi bɔne bi mesi bɔne bi. Fo obi wɔn nso ɔbɛbɔ wɔ akyi. Ne tanua ne kekiki judge mi kan papa na sɛ mi tuo yi ne ma kɔ fɛ bi a mi sisa kafra mi de o yɛ example ne ma kɔ fɛ mi sisa Paulina na mi yere sɛ ma bɔ ndua na mi di nam na maame abɔ ma amaneɛ sɛ ah abira kɔm na ma hu sɛ biribi wɔ wuram nipa dɛm de kɔ baabi na abira mpa akasa bi a duabɔ a judge mi kan papa na sɛ mi yere korɔ ɔbɛdwane fɛ ɔnadwo adi tí o kɔ bɔ ndua o kɔ bɔ ndua sɛ kɔteɛ ne Nyankopɔn bɔ ma wanaa. Nyankopɔn bɔ kɔkɔkyɛ no ma mom yɛka asɛm because nneɛma ɛkɔ soɔ no ɛma ne ɛburu nnua ɛku mmabaawa no adeɛ a woyɛyɛ adeɛ a woyɛyɛ wodeɛ bɔ me me dua me na makɔ akɔfa apɔle nanam ne natwe mpena ade yɛ awoɔ bɔ me dua na mengu na abɛgye deɛ ɔbɛdie. Ɛno deɛ na ɛnokorɛ sɛ nka mmarima no so yɛbɔ ɔmu dua ne kwasɛm judge na kum bɛrima na kum bɛrima no na ɔbaa no akɔ sɛ bɛrima ɔbaa no so ɔpɛ bɛrima no nti ba judge wɔyi wafiri judge ɔda woroma sɛ pɔle na ewu a obi nti na wu a bɛyɛ da awe nti no mepa kyɛw sɛ pɔle na ewu a sister wɔ ni hɔ ɔbaa no yɛ baako pɛ obetumi ɔpɛ nso ɔbɛtumi akɔ adeɛ na ɔmo nyinaa yɛ no nyinaa make sense ah, but adeɛ no mo yɛ adeɛ no sɛ kurɔmfo akɔtɔ kurɔmfo akɔ ayɛ sɛ ɔde counterfeit akɔtɔ wie fɛsi nkɔ kɔmputa so ase. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05 444 444 53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Ei Sɛwa, mehu wo akyɛ o. Me nananom mebisae koraa yɛ sɛ wokɔ aburokyire o. Kwaku, afei na mebɛkɔ o. Me nkrataa koraa ni. Ei, ɛne me mma connection manfoɔ de nkurɔfoɔ sika adwane na wɔanya otua didi mu saa no. Oh, Express Group adaroma nti, akwantuo ayɛ fo. Wopɛ sɛ wotu kwan kɔsua adeɛ a, Express Group de wo bɛkɔ ɔman bi te sɛ Canada, US, Australia, UK, ne Germany. Sɛ ɛyɛ tour anaasɛ visit nso a, Express Group de wo bɛkɔ Dubai, Canada, US, Australia, ne Germany. Mo a mopɛ sɛ motu kwan kɔyɛ adwuma nso, wɔbɛtumi de wo akɔ Dubai, Qatar, anaasɛ South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. Hwehwɛ wɔn akyi akwan wɔ Kumasi, Asafo Labour roundabout hɔ ara. Accra nso, wɔwɔ Carnation First Light, Tema, wɔwɔ Community 18, Lashibi Girl Filling Station. Frɛ wɔn wɔ ahomatrofoɔ yi so, 055 555 0067 anaa 0249 00 0448. Prɛkɛsɛ yɛ aduaba nwanwaso a ne dwumadie wɔ nipadua biara apɔmuden ne n'abrabɔ mu no hia yie pa ara. Ɛnyɛ prɛkɛsɛ nko, nnuaba ne nhaban bi te sɛ kwawu nsusuaa, abɔnwono, ne deɛ ɛkeka ho no kura nnuanennuro ahodoɔ a ɛkɔ anim yie ankasa. Prɛkɛsɛ ne saa nnuaba yi binom na yɛakeka abom de afa abɛɛfo kwan so a yɛde ayɛ Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder. Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder siesie nipadua na abɔ akwaa ahodoɔ no ho ban afiri mpaninyadeɛ ne yadeɛ ahodoɔ pii ho. Fa nkwadaa atedeɛ ma baako Fra aduane anɔpa ne anwummere, anaa fa nkwadaa atedeɛ ma baako, ɛwoɔ ne nsuohyeɛ. Yɛ tii anɔpa ne anwummere wɔ berɛ a woadidi awie. Wobɛnya Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder atɔ wɔ Kingswalk Herbal ne Harrows Herbal, Accra, Okaishie Drug Lane, Dani Herbal, Kumasi, AA Mensah, Takoradi, Mosey Pharmacy ne Greenlight Pharmacy, Sunyani, Cash and Carry Supermarket, Asantoa Herbal ne Abibiduro Depot, Techiman, Sɛwa Herbal, Mampong. Atufoɔ mfrɛ 0550 19 15 14. Prekɛ Prekɛsɛ Powder, ɛyɛ aduane san yɛ aduro. FDA ahwehwɛ saa nkratoɔ yi mu agye atom. Awura, mepakyɛw bra na menhwɛ adeɛ wɔ wo bag mu. Bra, adɛn, ɛnnɛ nso biom? Ah! Na time herbal mixture na mese yi baako yi na wayi mmiɛnsa yi. Bra, sɛdeɛ Thyme Herbal Mixture asi agye me ne me fiefoɔ, ɛnyɛ adeɛ a baako pɛ ɛbɛso yɛn. Wei deɛ ɛnyɛ wo gye sɛ wofa ne nyinaa. Bra, sɛ meka sɛ meredi Thyme Herbal Mixture ho adanse a, wiase nyinaa ɛbɛte me nka. Enti sɛ malaria, w'aduro ne Thyme Herbal Mixture. Ɛnyɛ ɛno nko o, deɛ n'anum ato a wɔntumi nnidie no, w'aduro ne Thyme Herbal Mixture. Aduro yi, ɛnyɛ mma ɔbaa a wafa afuro, deɛ wɔma akwadaa nofoɔ, ɛne akwadaa a wɔnni mfeɛ dumienu. Ansa na wobɛtɔ Thyme Herbal Mixture aduro yi bi no, hwɛ sɛ woakɔ hospital anaasɛ lab ama wɔahu sɛ Wowɔ atiridie malaria yi bi ansa? Kayo sɛ thyme no yɛ TIME, Thyme Herbal Mixture. Afei malaria fever bi a adane ziva wɔ mu no, ɛbɛtu akɔ. Wobɛnya bi atɔ wɔ over the counter medicine sellers. Ɛne herbal shop dodoɔ no ara mu. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Bar Herbal Hospital, specialists in every kind of bone disease. Bar Herbal Hospital yɛ baabi a ɛsa yarewa bia nanso yareɛ a ɛtumi sa paa yɛ dompe mu yareɛ. Spinal cord, swelling of the arms, arthritis, bone injury, swelling of the leg with reddish color around it, and so on. See, Bar Herbal Hospital has special ultra-modern machine for checking up the body. I have tried them and I got good results. Try Bar Herbal Hospital. Me din de Nat Kwabena Adisi, dodoɔ no ara frɛ me Bolare. Meyɛ CEO ma EIB Network ne Empire Group. Meyɛ obi a me ne m'ayɔnkofoɔ taa gye yɛn ani. Mesan nso bɔ golf. Ɛnam m'adwuma a meyɛ nti, aberɛ biara na mayɛ busy. Bɛyɛ mfeɛ dunsia ni, madi akoten wɔ nnwuma bebree a agye din wɔ Ghana ha ne amanɔne. Ɛno nti na meyɛɛ m'adwene sɛ mɛma m'apɔwmuden ahia me. Koa Plus Mixture na menom de boa me nipadua sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nipadua no bɛnya ahoɔden ako atia yadeɛ. Fa Koa Plus Mixture nnɛ na fa boa w'apɔwmuden. Sɛ worepɛ dodoɔ atu a, frɛ Koa RMLC adwumakuo no wɔ 0244 726 611 anaasɛ 059 156. 5778. Koa Plus Mixture ɛnyɛ mma apemfoɔ, mmaa a wɔma nufoɔ, ne nkwadaa a wɔnnya mfeɛ dumienu. FDA agye dwadie nkratoɔ yi atom. Sɛ wonim sɛ nipa biara, ɛho hia sɛ wobɔ wo se ho ban yie. Ne saa nti no, ewiase afanan nyinaa ayi 20th March yi de asi hɔ de celebrate World Oral Health Day a yɛde rekaakae hia a ɛho hia sɛ wobɔ wo se ho ban. Ne saa nti no, Gentleman Dental Clinic de free dental screening rebrɛ wo wɔ n'asoɛeɛ biara, Koforidua, Sunyani, Kumasi, Abrepɔ Junction, Takoradi, Tadisco Junction, Techiman, Accra, Atomic Dam, ɛna afei Accra, Nungua, from 20th to 24th March, anɔpa nnɔnwɔtwe de kɔpem anwummerɛ nnɔnsia, 8am to 6pm, na saa nna yi mu nyinaa yɛbɛnya adagye akyerɛkyerɛ asan nso ayɛ nnwuma bebree a ɛfa wo se ho. Sɛ wopɛ nkyerɛmu a ɛborɔ yi so a, frɛ 0598 73 1823 anaasɛ 0598 405674. Gengimed Dental Clinic, yɛbɛma wo se ate abɔ yie. Adesoma ma yɛama mo akɔ aba de aba asompa fie na asɛm yi yɛn nso yɛbɛdi akyire akɔpem sɛ asomdwoe ne ahotɔ nso ɛbɛba. Yɛntoa so ɛ. Case number one, Martha Boadu ne Stephen Dwomo, UK, wɔnom na ɛyɛ complainant. Accused, Bra Kwame Azaa, Azaa, ɛno nso ka ne din ho. Kwame Azaa. Ei, ɛneɛ Azaa Kwame, wɔno na saa bere wɔgyina adaka mu yi. Ɛhe na wɔwɔ a ɛnkra ɔyarefa. Court! Kwame Azaa, wogyina adaka mu o. Pia, madam. Ɛte sɛn? Yɛwɔ Bible, yɛwɔ Qur'ani, yɛwɔ Shinap. Bodua ne abibifoɔ kɔsua adeɛ ɛhe na apɛ? Pastor mpɛ Bible mɔ me. Kɔ yɛn asɔre. Pastor mekɔ the word of God. Ɛwɔ Kumasi ha yi. Pastor. Ɛmɛkuofoɔ mo kyea sɛn? The word no. Ana ɛmɛkuo nim? Pastor mɛkuo. Yo, pagya kɔ soro. Pagya Bible no kɔ so. Ɛyɛ me Martha Boadu. Ɛyɛ me Martha Boadu. Mekura Bible. Mekura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ nko ara. Nokorɛ nko ara. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Wọ́n nyɛ birthday nti mfiri hɔ ne yɛnkɔ asɛm so. Adɔfoɔ bi a yɛdi awoda no, wɔhwɛ ma yɛn. Wei yɛ Jaden. Akosua Nhyira Fina, Adwoa Nhyira Fina yɛ dɔfo a ɔka Ɔhene Ni Fan Club ho wɔ Germany. Ne ba a ɔhyɛ mfimfini, Jayden di n'awoda. Jayden Ɔhene Korsah, yɛsrɛ ɔsoro nhyira sononko na ɛde ma wo. Onyame ma wo nyini mfiri adom mu nkɔ adom mu. Abusua ne ɔman no nyinaa nya wo so mfasoɔ. Amen. Hwan na ɛba? Nana Akua Pokuaa Mensah, hwan na ɛrehye no? Ɛɛ Akantante Wahab ɛna ɔno nso ɛrehye abaayɛ yi. Onyame nhyira wo na ɔma w'ani so ade hu nyina mmerɛm. Piaw. Ante Martha, ɛde asɛm na awie yi wode abɛda yɛn. Mpakyɛw o, me bra a ɛwɔ UK na ɔsomaa me wɔ ha sei. Ma wo ne so, ma ne so. Me bra wɔ UK na ɔsomaa me wɔ ha sei. Wo bra sɛ deɛn na asie? Mpakyɛw na ɔwɔ Ghana no na ɔyɛ nnua adwuma. Nnua? Mpakyɛw ae. Nti ɔne bra Kwame no na ɛyɛ ɔkɔfa nnua no brɛ no na wama no sika. Kwame Azɛn? Mpakyɛw ae. Tie din no. Ahaa nti ɛmu sɛ wagye no 450 million. Sika dada no mu. Mpakyɛw ae. Ɛyɛ one one year ne five months nie. Asɛ wɔdaadaa no wɔmfa ma no. Ɔse memfa mɛdaa mo ma no na mommoa no. Ahaa. W'asɛm ano no. Na ɛsɛ nipa no ɔno de n'asɛm no ɔte UK. Wobɛyɛ dɛn na watumi akyerɛ mu paa? Wanya Bla Kwame. Yo, ɔyarefa. Ɛyɛ bra na ɔwɔ UK no. Ɔno yɛ friend sɛn no? Steven Jomo. Yo. Hello. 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 Ɛgya Jomo. Maame. Ɛte sɛn? Awo. Yehowa adom o. Yo, awo no gyina mu wahu anaa ɛnɛ deɛ ɛyɛ? O, ɛnɛ deɛ yɛhyɛ dan mu. Mm, monhyɛ dan mu. Ɛbɛboa. Na asɛm no yɛse asɛm a ɛda ɛnwom a ɛda ati ne wura no sɛn na ɛte ankasa? Bie mu kakra bi ma yɛn. Yoo medaase pii ma mpa ne mo abadwafoɔ nyinaa. Metɔn nnua. Nti nnipa bebree frɛ me a me deɛ ne mɛtua ka na kɔ bush ɛna Bla Kwame November 20 ɔbaeɛ wɔde nneɛma no bi brɛɛ me first one na metua ka. Afeɛ bɛn mu a? Ɛna wɔde san ma ne 200. Paatwo yi abɛn mu. Then Monhwɛ line no ma Mepaatwo na eyi abɛn mu o. Hello. Aburokyerefo WhatsApp baa nti mo mpɛ normal call yi because asɛm bi sɛ ehia wo no tɔ credit na yɛ normal call. WhatsApp call kasa agyere ɛtwɛn ne atie ɛtwɛn ne atie. Asɛm papa ehia 400 ahe ahe million woyi eh, 50 pa eh, 10 pounds tɔ credit a sɛ na ɔde ayɛ normal call. Hello. Oh sɛ me na ɔmo anka me saa anka mɛkɔ akɔtɔ nam de ayɛ awo. Mm, ɛsa yɛpɛ sɛ yɛte asɛm no mu yie paa. Ɔwɔ gye sika no yɛ one year 5 months ni. Bra Kwame, home so, ɔmo connect wo straight up ɛwɔ ha ma yɛn. Abrampa mo hwɛ na Faith ntena ase bɛwie no na ɔmo ayɛ saa nhyɛn no awie. Eh, hold eh, Faith 23 Paapa no ɛte sɛn? Nyame adom na nso ho yɛ. Nyame adom. Yɛ maame prophetess biribi ɛkɔ so kama. Prophetess ne ho yɛ pa wɔsɛ memfa nkyea soronko ɛma wo ɛne abadwafoɔ Agye ne so nyinaa. eburu. Agye ne so Da eburu. Nyame ase. Yo, yɛ mɔ nkɔmɔ ɛ. Meda ase. Saa berɛ yi yɛbɛfa akwanya wei so na yɛakyea ahwɛfoɔ na yɛada Nyame ase sɛ ne nso ɔde adom yɛn. Yadeɛ, sɛdeɛ yadeɛ yɛ nipa wɔ Ghana ha na yadeɛ nti bɛrima a ne ho ɔden na ɔwɔ mma na anka ɔbɛtumi akɔ aba abɛhwɛ abusua, yadeɛ nti ɔntumi nkɔ mma. Ɛno nti na saa bere yi yɛwɔ ha sei. Na obi ba yɛ hɔ na yɛhwɛ sɛdeɛ yadeɛ asi ayɛ no a, yɛ a na yɛba baabi sɛ yɛka sɛ ɛntena hɔ mma yadeɛ no mma ansa na waba abɛhyɛ afidie no mu. Tu anamo. Because obi bɛtena hɔ saa, ɔbɛba na yadeɛ no asɛ ne kidney, na asɛ ne nipadua akwaa no a ɛmɛfa ka sɛ ɛbɛboa no ama no atena ase akyɛ no na asɛ no. Kɔ yadeɛ bi wɔ hɔ a ɔba a ɔnna ne ho adi ntɛm. Ɛno nti na yɛkamfo ama wo sɛ Faith Homeopathic Clinic, yɛwɔ mfidie, yɛwɔ nnuro. Woba a wonka wo yadeɛ. Woba a yadeɛ no Wote hɔ bi, yɛwɔ screen anaa TV bɔ yɛ dan no ho sɛdeɛ yɛde afidie no kyɛke nipadua no, deɛ afidie no yɛ wɔ nipadua biara wohunu bi wɔ screen no so. Yɛwie a yɛasan aprinte wo yadeɛ a yɛhunu yɛ de ama wo na yɛato yɛn bo ase akyerɛkyerɛ wo mu akyerɛ wo nea nti a yadeɛ no baeɛ, nea ɛde yadeɛ no baeɛ, ɛkwan a ɛfaa so baeɛ, ne nna dodoɔ a adi wɔ wo nipadua mu, ne deɛ ayɛ nipadua no, yɛbɛto yɛn bo ase aka ne nyinaa akyerɛ wo. Ɛno nti wobaa yɛn hɔ no ayaresa no yɛmmrɛ wɔ ho, firi sɛ Yɛhwehwɛ nea ɛkɔfaa yadeɛ no baeɛ ne ahyɛaseɛ. Ɛnyɛ sɛ wobaeɛ a na wabɛtwetwe wo mu aka wo yadeɛ sɛ mete saa asɛm yam. Obi tumi ba a wogyaa no sɛ ɔnka n'asɛm a, obɛtumi akasa the whole day but ne yadeɛ no ɔnhunu no abɔ so aka akyerɛ wo. But yɛn yɛbɔ wura nipadua no mu deɛ a yɛhu yadeɛ no hwɛ nea ɛkɔfa baeɛ ne yɛma no ho aduro. Ɛno nti wohwɛ sɛ yadeɛ no ɛba a obi bɛtena w'anim wɔ sɛ asa abɛhyɛ me mfe, wo ne no te hɔ no ara no seesei afiri ne mfe kɔ no kotodwe, wobɛhu ara na wasan aka akyerɛ wo sɛ abɛhyɛ me tirim. Nti wodi agorɔ a ɔbɛka nipadua no nyinaa nso ne gyina baabi pɔtee. Ɛno na yɛse yɛde mfidie na ɛyɛ adwuma. Nti woba a, sɛ ɛbɛfiri wo mfe akɔsi wo kotodwe mu hefa o, afidie no bɛkyerɛ. Na yɛtwa aduro a ɛbɛboa nipadua na yɛde ama wo. Nti mesrɛ wo, sɛ wohwɛ me anaa wotie me na woyareɛ na yadeɛ no mpo koraa afei na ɛba, wote nka sɛ wo nipadua no nyɛ wo yie, nyɛ saa na na woteɛ. Ɛfiri sɛ nipa biara nni hɔ wɔ asase so a ɔhome didi nom yɛ wobɛtumi aka akyerɛ me sɛ ɔnyare because woba bɛda afidie no mu a, sɛdeɛ wo nipadua no teɛ no, deɛ ɛyɛ biara yɛhunu. Wohu sɛ yadeɛ bi wɔ hɔ a, Sɛ ɛba a, ebetumi adi wo nipadua mu bɛyɛ 6 months na mma a wonhu sɛ waba. Ɛna yadeɛ pii nso, symptoms no, ɛsɛ. Ɛba a, bi wɔ hɔ a wanhwɛ a bɛka sɛ malaria, wode wo tirim kɔ akɔtɔ malaria du bɛnom ara na ɛnkɔ. Ɛkyerɛ wo sɛ nso na ɛwɔ hɔ. Nti mesrɛ wo sɛ wo deɛ mede number no reto dwa. Fa number no. Woyare o nyare o, fa number no. Wofrɛ yɛn a, Woba a, mɛnka wo yadeɛ. Ɛyɛ yɛn nea yɛn asɛdeɛ ne sɛ yɛbɛhu wo yadeɛ, ahunu deɛ ɛde yadeɛ no baeɛ, ne ama wo aduro a ɛne wo nipadua no bɛfa. Wo hɔ, yɛn hɔ no, woba a, yɛkyɛke wo nsuo, wo mogya, w'ahoɔden, na yɛgyina so de atwa wo nnuro de ama wo. Enti aduro no a yɛde bɛma wo no, wo nko ara na wobɛtumi afa, obiara ntumi mfa bi. Ɛnyɛ aduro a yɛtɔn no baabiara sɛ ebia wokɔ a, wokɔgyina baabi sɛ meretɔ aduro ne yɛayi ama wo wɔ aberɛ a yɛnhwɛɛ wo mogya. Aduro bi wɔ hɔ a, ɛne wo mogya mfa, wobɛnom a ɛnyɛ adwuma. Ɛne yɛwɔ aduro bi wɔ hɔ nso a ɛhɔ no mfidie no tumi kyerɛ sɛ nnipa yi a moma no aduro no, nnipa no na ɔsmoki anaasɛ ɔnom nsa, ɛno na ɛkɔfa yadeɛ no baeɛ nti aduro no a ɔrefa no ɛwɔ sɛ ɔtwe ne ho firi nsa no. Afidie no bɛkyerɛ nneɛma a ɛde baeɛ no na watwe ho afiri ho berɛ kakra kɔpem sɛ yadeɛ no ase bɛtu. Sɛ wofiri sɛ aseɛ tu na deɛ ɔnom yɛ de yadeɛ no baeɛ no deɛ ayɛ wo no wobɛsan akɔfa deɛ a ɛno yɛ a na yɛ nipa aba mu. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ yɛ hɔ no woba na yɛde aduro no ma wo na wotwe ho firi ho a yadeɛ no kɔ ntɛm. Obi yare, adeɛ a ɛde yadeɛ no baeɛ no wakɔtɔ aduro, ɔrenom no na ɔsan di saa adeɛ no a ɛde yadeɛ no baeɛ no. Yadeɛ bi nso wɔ hɔ koraa nnuane bi wɔ hɔ a ɛmpɛ. Obi anya stomach ulcer, Wobɛhu no ɔwɔ hɔ a no ɛkɔm de no a na watɔ ankaa na ɔdi, aborɔbɛ na ɔdi, ɔfa nneɛma bi a na ɔhye, energy drink ahodoɔ na ɔnom. Yɛhwɛ soda ahodoɔ a ɛreba yi, woakora de gu w'anim a wotumi sɛ colour no aka wo kɛtrɛma so. Ne nyinaa yɛ adeɛ a woba a machine bɛkyerɛ na akyerɛ sɛ yɛma wo ntwe wo ho firi nneɛma bi ho. Woma ebi ba bɛda afidie nso ɔbɛyɛ ne kyerɛ sɛ kosua a wodi no dɔɔso. Ampa afidie no kyerɛe. Yɛbisa wɔ sɛ nokorɛ me deɛ kosua deɛ mebɛda a mankye anyɛ four five. Na wotumi sɛ ɔyɛ baa panin a n'ani afi nanso n'anum ɔdɛ nti no kɔmfa kosua nni agorɔ. Yɛka kyerɛ no sɛ ɔntwe ne ho mfiri mu because ɔte sɛ ne nsa ntititi ne nan ntiti ɔso ɔkɔ na ne mpaboa worɔ koraa gye sɛ obi a ɔdi n'akyi na ɛka kyerɛ no sɛ wo mpaboa worɔ nti yɛ dɛn. Nti saa nipa yi wama meahu sɛ kosua no Nneɛma a ɛyɛ no no, ɛha adwene a, amma no antwe ne ho amfi. Ɔbɛnom aduro saa, ɔbɛka sɛ baabi a ɔkɔgye aduro no nyɛ. But nneɛma a wode ma nipadua no a wosan fa aduro no, ɛno ara na ɛde yadeɛ ba wo a wonom aduro. Wo nso wosan di saa adeɛ no. Mesrɛ wo, fa number no frɛ yɛn. Wofa na wofrɛ a, wo deɛ wodu hɔ a, yɛmpɛ kasa bebrebe biara. Yɛn na yɛbɛhu wo yadeɛ no na yɛama wo aduro. Sɛ ɛyɛ stroke, ɛyɛ diabetes, rheumatism, arthritis, ɛde yadeɛ no deɛ ɛteɛ biara. Bɛrima koraa deɛ, yɛ a na moba a, mo deɛ no koraa yɛ. Mmarima no pɛ ɛhɔ ba paa. Because yɛ nnɛ asɔfoɔ aba bebrebe no, Ɔno no tumi sɛ ɔntumi nkɔgyina danse ase nkɔsa, ɔntumi nkɔnom nsa. Ne bɛrima no deɛ, ɛsɛ sɛ ɔbɔ ho ban. Nti ɛhɔ asɔfoɔ no dodoɔ no aba. Dodoɔ no aba. Me deɛ menim asɔfoɔ bi a, me ara me nnamfofoɔ, yɛ a ebinom koraa bɛn me, yɛ a wɔte me nkyɛn, menim. Nti ɔno sɛdeɛ ɔbɛsi aka akyerɛ ɔno, wotumi sɛ nneɛma ha. Nti ɛwɔ sɛ ɔma no biribi. Ɔno ɔntumi nkɔ danse ase nkɔsa. Deɛ ɛyɛ ne sɛ nsisi na ɔde bɛgyina ni. So ate aseɛ? Ɛno nti namba no yɛ 0244. 0244. 58. 58. 38. 38. 59. 59. 0244. 0244. 58. 58. 38. 38. 59. 59. Na Tigo line yɛ 0275. 0275. 96. 96. 94. 94. 14. 14. 0275. 0275. 96. 96. 94. 94. 14. Yɛ Kumasi Santase Ahenema Ɔkɔbi 8 Accra Santa Maria Teku Junction wokɔ Koforidua Opole Junction Takoradi Anagye Police Station nkyɛn pɛɛ Bogɔso deɛ wowɔ Bogɔso ebi te sɛ Bɔɔdeɛ Gyapa ɛɛ Sahwi hɔ baabi a wɔ biara no wo deɛ bra Bogɔso station baabi a wobɛduru no mo pae Tarkwa Prestea ne wɔ no wodu hɔ a yɛwɔ hɔ woba a w'apɔmuden no wobɛnya ahoɔden a wobɛtumi akɔ adwuma. Wo sɛ nipa biara wo yare a sɔfo maame nnoɔma mienu na ɛde ati wiase. Wo yare a aduro na abɛnom. Ɛkɔm de wo nso aduane na wobɛdie. Nti yɛwɔ food metabolism na yɛwɔ drug metabolism. Na drug metabolism na ɛhu because nipa biara wo yare a ɛkɔ soro ba fam aduro a na ɛwɔ sɛ wonom. Metabolism no. Meta aha ɛno ne drug metabolism. Na deɛ teɛ ne sɛ obi wɔ hɔ a ɔnom aduro a Metabolism no, sɛ aduro no tumi a metabolise, atumi a process akɔsa ne yareɛ no, ɛhɔ ara ne ne problem. Ntumi nfa. Ntumi nfa ma no because mm. ne system no a ɛmetabolise adeɛ no, ɛho atɔ kyema. Na ayɛ sɛ nfa ne sɛ nika nika ɛbɛyɛ ama aduro no afa nipadua no. So ɛsi nyinaa abubu. Ah, ɛsi no abubu nti ntumi nyam. Mhm. Ɛno nti wanom aduro all right but ɛbɛkɔ akɔda ne yam saa 2 days na decompose. Na apɔ na asa bɛyɛ poisonous asa ama nipadua. So obi digestive system no asɛe nti odidi a aduane ntumi mprocess ma mu nnuane nnuro no nkɔsa ne yareɛ nti sɛbisɛbi o wodidi afahyɛ mi obi hɔ ogya ne nan aduane odi yɛn sɛ deɛ tia ne teɛ na asa aba saa sɛbi na apɔnkye a sɛbi ogya ne nan dedadedam saa so sɛdeɛ odidi yɛn na nti no ɛkyerɛ sɛ system no ntumi nyɛ adwuma ɛmfanhyɛn drug metabolism nyɛ adwuma food metabolism nyɛ adwuma affect o digestive system no ama ba a ɛsɛ sɛ Ɛboa ma w'aduane yam na brɛboɔ no twe mu nnuanennuro nyinaa no, ɛntumi nyɛ. Woyɛ dɛn? Woyare a wo ho ntumi ntɔ wo da because ɛyɛ saa nneɛma mmienu wei na ɛkura yɛn. Doctor Elizabeth Faith sɛ fa bra bɛhyɛ afidie no mu. Yɛn detoxify na yɛntwe saa toxins no a ɛde saa problem no nyinaa ba. Yɛn boost wo liver function na yɛma wo nnuro a ɛbɛma digestive system no ayɛ strong. Sɛ woyɛ aberewa, sɛ woyɛ akɔkora, sɛ woyɛ aberanteɛ, na wodidi a, aduane no atumi ayam ama nipadua no atwe mu nnuanennuro no. Saa nso na sɛ yɛde wo to aduro so a, aduro no atumi abɔ awura nipadua mu akɔ akɔyɛ adwuma. Wohu sɛ wo nan ase taatae, womia no atom, ɛkɔ na aba, w'ani so biriw. Obi wɔ hɔ a, wadware koraa ɔhyɛ adwaeɛ no, mfifiri a ɛte no no, nka wom. Wohu sɛ ne ho keka no paa, ɔredware ara ni, nso na ne ho keka no. N'ani so biribiri no, nsuo bɛtaa w'ani ni so, ɛkeka wo, woposa. Adeɛ bi a ɛyɛ wo biara no, fa bra Faith Homeopathic Clinic. Fa yɛn numbers no na frɛ yɛn, 0244. 0244. 58. 58. 38. 38. 59. 0244. 0244. 58. 58. 38. 38. 59. 59. Anaasɛ yɛ Tigo line no, 0275. 0275. 96. 96. 94. 94. 14. 14. 0275. 0275. 96. 96. 94. 94. 14. Nkranfoɔ nyinaa mommra Santa Maria ɛwɔ. Yɛ maame Atiako Elizabeth Junction. Faith no Na no, awie Kɔfɔre Duafoɔ nyinaa, mo nso so monkɔ Landry Managers Road. Sɛ Takoradi na awɔ a, ɛyɛ Anagye Police Station hɔ ara. Bɔgɔsofoɔ nyinaa, monkɔ Bɔga Abrɔnsan anim. Woposa w'ani. Kumasi na awɔ Nyinaa deɛ a, mohwɛ. ae, ae. Mete Burkina sɛ, Faso, wo sɛ ɔkaa, Kwasi Abotsi Abue Afahyɛ. aha, wo sɛ ɔkaa asɔfoɔ adeɛ no, na sɔfoɔ a ɔyɛ adwuma wɔ ha no n'ani agye paa. Asɔfoɔ deɛ wɔn wɔ ha Na o. asɛm no nso yɛ nokorɛ. Asɔfoɔ bebree de ayɛ spirituality. Nansa yi na wɔn bi anya doctors. Wohu sɛ nsɔremma no ba ne agye wɔn atoɔ sɛ yɛbɔ mpaeɛ ama no but ɔno deɛ ne bɛɛma ho kan a na ɔkɔ ne doctor hɔ. Na wakɔhwɛ. Na wakɔyɛ ho adwuma kama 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 na wagye asɔreba no ato asɔre dɛm. Nti yɛsrɛ mo seesei asɔfoɔ no monnyae asɔremma no na wɔn mmra faith na ɛkɔm ɔya. Wote aseɛ? Duru ahomakye paa na ɔyere da hɔ na dwonsɔ pɛ na wotumi sɔre kɔ dwonsɔ. Wontumi mfa wo nsa nka wo yere yi. Ɛha adwene. Ae nti sɔfo Momma nsɔre ma no mmra. Ɔmo nso na Yɛda ɔmo mo yere ase. ho ɔfɛ nso o. Ae. Ɔmo yere ho fɛfɛfɛfɛ. Ah, kama kama kama. So tumi tu, Mm. Oh, otumi dabi tu, dabi dabi. tumi tu. Paul Kwabere gyina ha wodwa n'anum yi. Aka yi, twa tɛw. Ah, wei wɔ hɔ yi, ada ne duabɔ. Abusua yɛbɛ nyame kyɛ. Awieɛ bere yi, nyame kyɛ, nyame de ne yɛ adwuma sɛ duabɔ, duabɔ yɛ a ɛrekɔ so yi. Nyame kyɛ di Coca Cola, ɔde bɛdane dua. Ɛnyɛ Schnapp o, dɔkɔdɔkɔ yi ara Onyame kyɛ de bɛnane dua yi ama wo. Awiei bere, Onyame ama yɛ ba ketewa yi tumi, awoɔ haw, akwantusɛm, krataasɛm, nyarewa, biribi biara ɛda so akɔ nhumusɛm. Ɛduru anadwo a bɛrima atwe ne tadua bɛkyi, wabɛdi wo gyatadie, Ɔntua wo ka. wama ahwee, Ɔma adeɛ kye a ɔtɔkɔmɔni. wato mmireku ha sɛ tam, Nyame woyɛ kyɛ. ho biribi ada a, Boa ɛnyɛ amanfoɔ yie a, wate. bɔ mmɔden sɛ wode bɛkɔ akɔdan yɛ ba yi na Awurade afa no so na watumi aboa wo. Ne namba no egu screen no so, san fa 0535 897 699 05 0535 897 699 na egu screen no so no na wode aka ho. Wayɛ ready, yɛnkɔɛ. Hello. Hello. Ɛgya adwomɔ. Maame. Ah, wohyɛ mpam. Mpakyɛw. Yo, wo se ɛyɛ dɛn ka na yɛtie o, adaworoma. Mepaakyɛw na mewɔ Accra na metɔ ne nua wɔ Wɔyalefa. Oh, fine. Aburi kwan ne so hɔ a, ɛkwan ne kɔ Aburi hɔ no. Okay. Nti Black Kwame de nneɛma first load brɛɛ me na metua ne sika nyinaa maa no. Okay. Ɛndeɛ na me sika nim, deɛ ɔde bae deɛ na me sika nim. Nti ewie no ɔse me nsa ama ne deposit 20,000. Na wokɔfa bi mmra. De ma mede maa no. Nti wɔkɔyɛ na wɔmfa nneɛma no ma no ɔsan bɛka kyerɛ me sɛ mema no 15,000 ka ho. Ei. Ɛna mesan de maa no. Nti wɔgyegye yɛ ama no bɛyɛ 445,000, 450 million old Ghana cedi. Afei matwe na wɔmfa sika no ma me mante na na afei ahokyerɛ ba me so na mewɔ kaa mmienu na mede meto no yɛ na mede abɛhyɛ UK ha. Mefrɛ no ɛnnɛ, mefrɛ no ɛkyena, mefrɛ no ɛnnɛ saa na medeɛ mede asɛm no abɛda mo sɛ mo adaworoma. Momfrɛ no na memfrɛ momfrɛ me na yɛn nyinaa yɛnhu tam ɔde me sika bɛma me. Na mmerɛ a wo ɛɛ adɛn na woyɛ adwuma na sɛbi aku wode adeɛ no ma no ɛma na wogu so ara de sika no ma no agya dwemmɔ. Wɔwɔ Aflam place ɛhɔ na ɔde nneɛma no ba. Ɔyɛ a wɔse wɔatwa awie nti wobɛhia sika kakra bi asɔ so a wobɛtumi ayi nneɛma no aba. Ɛna me nso baabi a wɔyɛ adwuma no nyinaa menim hɔ nti me ɔtwa a mebisa wɔn sɛ o wɔtwa nneɛma no. Wɔn ɛna wɔn nneɛma no nso so ehia sika paa wɔn di nneɛma no bɛyɛ me sɛ 1.2 billion 120,000. Okay. Nti meyɛ m'adwene sɛ me deɛ mede mɛsɔ n'asene ne watumi de nneɛma no ayɛ dɛ abrɛ me na matumi sika afiri na mede ne balance ayɛ dɛ. Nana Dwomo ama no. nyabotrɛ yɛ nya no wɔ ahoma no so. Hello bra Kwame. Yes. Medɔfo ma hɛ. Yɛ na o. Na ho te sɛn? Nyame adom o. Mepatwa wonim bra bi a yɛfrɛ no Dwomɔ? Yɛfrɛ me Agya Koo. Awo. Agya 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 Koo. Ɛɛ. Ɔse na ɔno yɛ nnua business bi na ɛm sɛ sika bɛdii hɔ 400 million ne akyire. Akɔyɛ mango ase driver bankye ama bɔtɔ ama ama ɔde ho awerɛhoɔ koraa gyaa hɔ akɔtena awɔ yi mu. Na wada woroma. Yɛtaa asɛm, yɛntaa nnipa. Yɛmmisa wo sɛ, da bɛn na ne nsa bɛka ne sika, me wura? Madam, ade no nyinaa ne sɛ, fine, yɛn nyinaa, me metɔn nnua no bi, ɔno nso tɔn bi. Yɛn nyinaa yɛtɔn bi. Ɛna, me a fine, me na meyɛ sɛ sese ano, mɛyɛ dɛn? Mefa nneɛma na mede aba. Ɔno ara na mefa nneɛma a na mɛyɛ dɛn? Na mede ama no. Na mefa a na mede ama no. Foforo anto ata, yɛbɛyɛ adwuma wɔ hanom no, sawmill hɔ no a wɔtwa nneɛma no, egya bɛtɔ ogya bɛtɔ mu. Egya tɔ mu, nneɛma no nyinaa bɛhyeeɛ. Ɔyɛ aware. Fine, ma fight ara na wɔyɛɛ sɛ wɔsi sika no. Meyɛɛ ma sika no kɔ akɔdu saa 450 no, wɔfrɛɛ me so mempɛ 10,000 bi mmra. Fine, meka kyerɛɛ no, ɔde bae. Me koraa mebaa ne hɔ ana yɛsɛne ma wɔn, wɔn nyinaa wɔ bush hɔ direct. Sika bi a ɛbɛba biara anaasɛ wɔn bɛ request sika biara wɔ me hɔ no, mekɔ no hɔ na yɛasɛne akɔ bush hɔ ayɛ dɛn de ama wɔn. Ana problem sɛ aba. Fine, maba wɔn so, mabɛtena wɔn so. Me ɛha me. Menka sɛ nha me a, Bra na meboa. Kwame mepakyɛw ma me mmra mu kakra. Wo se egya tɔɔ hɔ saa time no nnua no na ɔde afiri bush aba baabi a egya no tɔɔɛ no? Ɛɛ onim, onim. Me wɔ ne hɔ ɛna ɔmo frɛ me sɛ yard hɔ nyinaa egya atɔ hɔ a yɛn nnua nyinaa ahyew. Mepakyɛw Na sɛ me ne wodi nyinaa te mepakyɛw adwuma bra mu. Kwame yɛdi nkɔmɔ sɛ wode nnua no ba saa a ɛnyɛ ɔno ne shop mu na ɛsɛ sɛ ɔde kɔma no anaa? Oh nneɛma no baabi a yɛtwa no wɔ bush hɔ no Ɛhɔ na egya ɛhɔ na egya ɛhɔ na egya no hyeeɛ no. Mpakyɛw ae. Ahaa bush hɔ na ɛhyeeɛ no. Mpakyɛw ae. Ahaa na ɛbaa saa no wo ne no yɛɛ nhyehyɛeɛ bi. Oh. Mepaakyɛw deɛ ɔgyina w'akyi no a ɔrema wo backing vocalist no ka kyerɛ no sɛ wɔnyae ne ɛne wo nkasa. Sɔfo maame ma gyae. Na Aflam place Wo so obiara nyina hɔ no nso sɛ wagyae. Bɛn na ɛkye yɛ Black Kwame. Sɔfo maame ma gyae. Aflam place wɔ baabi a woka wo nua sɛ paa na ɛkye yɛ nti wo wa na ɔkum sika 450 million. Adɛn deɛ ɛsi yɛ nyinaa me men wo ka kyerɛ sɛ nua no kyeɛ na me me wɔ. Ɛ Nana Dwumɔ ei Nana Dwumɔ mepaakyɛw gyae kasa no na sɛ wo wo ma yɛ nkasa deɛ a na yɛtwa so o yɛne nipa no rekasa wo nso wototo aboɔ ba park so Bra Kwame metie o. Me ɔyɛ nipa bɔne sɛ me menyɛ nipa bɔne o. Wɔyɛ nipa bɔne and 400 million wɔ hɔ no. Ɛnyɛ hwee hwɛ papa obi yɛ papa ma wo a na waha wo me manyɛ no bɔne da ɔno nso nyɛ me bɔne da but asɛm deɛ to wo nua a yɛn nyinaa yɛ tena ase ne afa solution ne asɔvo problem no. 2 years ni o But Black me Kwame. sɛ me ne wo na Ɛkɔ ɛyɛ two adwuma years. ana saa na me me sika bɛdu na saa problem no to wo a memfa wo nkɔ ɛ anaa menkɔtan wo. Na one year deɛ sɛ Bra Kwame ebi wɔ mu ɛdɔ ɛduru Maame, one year. maame sika na medi me sɛ sika na medi me sɛ mo wɔn kɔ ɛbɛgye sika no dii kura no bɛhwɛ nkwaseadeɛ a wɔn yɛ kyerɛ me mete wɔn so meka sɛ sisa mete wɔn so. Bra Kwame mepaakyɛw seesei yɛse yɛn soma akɔdaa bɔɔda so wɔkɔba na ɔkɔfa kuro nso a ɛbɛmia ɛna ama nea mahu deɛ mfɛ ntutu ka nnipa no ɔnim sɛ egya no ahye but ɔse ɔbɛgye ne sika Ɛdeɛn na yɛyɛ na yɛtua ne sika ma no na asomdwoeɛ aba? Ebia wo starte mpo sɛ wodeɛ nya aboterɛ bi a wo starte sɛ wotua mpo a ɔyɛ nipa ɔbɛka sɛ obi a deɛ watua aduru yi. Mama, mama, mesrɛ wo, wode ɔma me 5 months na memfa mpɛ ne sika no ma no. Why? Ah, 5 months no ɛɛ starte bosome bɛn? Oh, sɛ from nnɛ ara kɔpem August deɛ na menya ne sika no mfa ma no. Ɛfiri saa bere kɔpem August. Eh, na memfa ne sika no mfa ma no. Yɛ a wotua no bosome bosome ama yɛn na wabɛgye anaa? Sɛ ɔpɛ ne saa nso deɛ a, me menni problem. Nya aboterɛ gyina so. Bla kwa, Bla Dwomɔ, wɔse wɔde abosome num rebɛtua, wɔde bɛba abɛgya yɛn bosome biara na wabɛgye, wopɛ no saa? Mpakyɛ yɛnhu deɛ bosome biara wɔde bɛba. Yoo. 150 million. Nana Dwomɔ, eh, Bra Kwame ɔse bosome biara wode sɛn na ɛbɛba, wadaworoma. Boso, sɛ ebia mɛka sɛ bi a 5,000, 10,000. Na wanya. Na manya. Sɛ me menya 10,000 na sɛ menya sika no nyinaa nnɛ, mede bɛma no na makoma. Nti yɛ starte bosome bɛn ne ayɛ krataa? Yɛn starte from next month going. Next month going. Ne yɛbɛyɛ dɛn nya wo ne yɛne wayɛ krataa? Me me wɔ Accra, ɔnni me fie, nni m'adwuma mu. Wɔno deɛ so ɔnni ha, yɛn a ɔde asɛm no abɛdaa yɛn no, yɛbɛyɛ dɛn nya wo ne yɛne wayɛ krataa? Me yere na ɔde asɛm no bae, ne nim adwuma, me shop ne me biribiara, meyɛ nipa bɔne. Mepaakyɛw bra kwa bra adwomɔ nyabotere yɛ din ne ɛne bra ne nkasa. Mepaakyɛw bra Kwame. Yes madam. Yɛbɛyɛ dɛn nya wo ne ɛne wayɛ krataa? Wowɔ Oh, Accra yi. sɛ na me na wobɛka biara no me me sɛsɛ me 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 Accra na me mewɔ ɛna me me Ɛneɛ baabi a mewɔ. tie yɛbɔ krataa no. Okay. Na yɛ mema sign. Okay. Na mama ne yere no asan. Okay. Ne yɛde ama eh, VIP. Okay. Wo nso wokɔgye wo san a na wode ama VIP na wɔn de abrɛ yɛn. Why? Na sɛ ne yere no aba hɔ a deɛ mo san a momfa ma ne yere no ɔde bɛbrɛ me abɛgye. Ɛyɛ me sister na ɔwɔ hɔ. Ah, ɔse ne ne nua baa na aba o. Aba ha o, Okay, nyɛ ne yere na me ni ɛbaeɛ. problem. Me ni problem. Eh, madam, wobɛgye akɔma no ama no asan. Yo, mepatwɔ adwuada. Yɛbɛyɛ saa adwuma no why? Mate o. Enti wo number wɔ ha yɛne wo bɛ communicate kɔpem sɛ ɔbaa bɛduru a wobɛsan a yɛn nso yɛde bɛto hɔ why? No problem Mesrɛ madam. wo a ɛka deɛ ɛya me Oh, maba bi ɛnyɛ pɛn menim sɛdeɛ ɛteɛ Awo ma me mmerɛ mu kakra. Brɛ mu ɛ. Mepaakyɛw ɔka asɛm bi, saa asɛm no deɛ mesrɛ no a mo ɔnka bio. Menyɛ nipa bɔne ni te sɛ nea wɔka no. Wo Black Kwame me ne wo san yɛ nyɛ nnɛ. Sɛ meyɛ nipa bɔne ni a, metɔne me car no koraa no, wo san bɛgyina me so saa ara, wonim sɛ mede sika no yɛ adeɛ nso mesan yi mu hundred million yɛ dɛn Ɛnyɛ de ko, maa gya wo. asɛm na ogyina hɔ Nti ka sɛ no. wo ɛnnɛ Gya wogyina hɔ asɛm na ka ogyina kyerɛ hɔ me sɛ ka me no. meyɛ nipa bɔne ni a, Me, menyɛ nipa nnua bɔne me ni meyɛ te sɛ nipa nea bɔne ni woka no. ɛna wobɛdua de ma kɔdu no, me meyɛ nipa bɔne ni a, anka nnua no, sɛ ma nnua so tweeɛ, hwɛ nnua me pusi maa wo, wo na me pusi ma wo a na wonya mfasoɔ na wodiiɛ, adɛn nti na mamfa Me nnua mfasoɔ mu sɛn? Adɛn Ɛnyɛ na dua mesoma baako mfa pɛ nnua na ade mamfa brɛ mu me nya eh, mfasoɔ? last year Ba menim sɛ fine, dua me baako pɛ na sika ade bɛdi brɛ mu, me. woyɛ Mantua woyɛ wo nipa ka. me nipa Ɛyɛ memfa mma wo. ɛyɛ munyi ɔmu Wate firim aseɛ? munyi Ba ɔmu wobɛyɛ firim. biribi sei a, wo Yɛda ase deɛ yɛ paa ne yɛn nsa ka no wɔn sɛ yɛse distance is not a barrier wɔte UK so wɔn sɛ yɛdi asɛm no asomdwa aba ti baabi a wowɔ bia da a asɛm da wo soɔ Onyame ama yɛ tumi ne adɔfoɔ ne atiefoɔ a yɛ papa nom lawyers a wɔn taa yɛ akyi a yɛyɛ adwuma yi eti mu obi naadaa sɛ baabi kɔ tenatena tv so na ɛyɛ dɛ mm, kɔ tenatena tv so onipa kora deɛ ɔno deɛ wabɔ ne to ho paa da o ɛna ɔda ne mpa soɔ enti no medɔfo adwuada bɛkɔ nkran yi o wayɛ krado ee. ho no wonkɔ ah, me deɛ sɛ sɛ me deɛ yɛse bible asɛm no waka wɔse sɔle so no asɛm da deɛ yɛde wakyi ma akɔ mu ɛyɛ wo den nti sɛ wo mma a baabi a yɛayɛ akɔdu no yɛse fa krataa no kɔ na wɔnsan enti no abrampa yɛsɔle yɛ a wokɔbɔ krataa kɔbɔ krataa no fa ma me nsan na maame no nye na ɔne bra no communicate no ɔmfa nkɔ ɔde kɔ na ɔsan na ɔde ba ayɛ deɛ so ama a ya obi anim sɛ ayɛ dɛ yɛayɛ afa mu deɛ tietietietie pakyɛw bebree Boris B ɛnam papa fie deɛ ɛden ne deɛ mmere tobiwe akokɔ no ho akɔ fa kɔ abia ayeforɔ nsa bɛka bi party engagement Baabiaa. baabiaa Wei deɛ kramoni nso aku ne nti. Kama Ɛyɛ efi halal. nni ho. Bɔ mmɔden sɛ wo nsa bɛka wo deɛ. BBC. Bantama High Street, Santase eh, Market, eh, Santase Runabout, Asawase Market, wobɛnya bi. Poku Trading, SG Mall, Shell, Wobɛnya Wadi bi Junction atɔ. hɔ a. 0544 44 44 53. Boris B anaa ɔsi proudly efie akoko. Aye. Adwuma wɔ kurom. Ka ho ɛ. Mepaakyɛw, Fa ɔfon no. Springboard ne Mastercard Foundation Ntɛntɛm wɔdenam tɛntɛntɛntɛm. agribusiness ne TVET nwomasua Adwuma no nsa no dwuma aba. so de adwuma aba. Wɔn so mfie ne wɔdu mmienu kɔpem aduasa Wonni num haw. afrɛ na kɔgye w'adwuma Fa ɔfon no. 0308 255 775 Sarah Koba Unisex Mekɔpɛ Fashion. kootu atɔ awie yɛ a. Wɔse Easter yi wɔma wo 10 percent Ka discount. ho ɛnyina gyina hɔ. Mmaa ne mmarima, Baabi a wohyɛ biara. jeans, suits, Wobɛnya bi corduroy, atɔ. belt, eh, slippers, Slippers, biribiara. jewelries, biribiara. Watch, ɛkyɛ. Wobɛnya bi. Wobɛnya Sarah Koba Sarah Koba Boutique, ɔne nneɛma Sompa de FM atɔ. de di animhyɛ. Frɛ 0244797215. Baa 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 Dr. baa. Baa. Ɛnora yɛkyerɛ mu Wayi ne paa. ti. Ɛma wohu sɛdeɛ dompe. Esi teɛ. Ɛwe nso a. esi Na teɛ. ɛhunu nso a. Wohu sɛdeɛ esi teɛ. Nokwasɛm. Yɛgye berɛ kyerɛkyerɛ Bɔ wo mu. mmɔden. Mepaakyɛw. Kɔ hɔ. Wo kasa ehi. Wo kotodwe. Deɛ da so ayi. W'abati. Kasɛmu yadeɛ deɛ. Ɔno ɛna ɛyɛ herbal orthopedics. Eti kɔ na wɔnhwɛ ma wo. Wo spinal cord. Sasaborɔ. Wo kotodwe aho yɛsi nsuo gyina mu. Stroke, gonorrhea ne ne nuanom deɛ. Afei nkudaa. Yɛse nkudaa da anan no wɔnhwɛ mmiamia nyi bɛyɛ kusikuro kɔbaa na wɔmia ekuro no ɛmfa ɛmma wo. Wɔwɔ machine a wɔde bɛyɛ nipadua no nyinaa mu. Ɛkyɛnfo aba anaa ɔse adeɛ nyinaa bɛdwane 0244 988 004 anaa 0244 083 482 ba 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 yadeɛ bɛdwane. Express Group. Mekɔ aburokyi ne yae. Express Group. Ahokyerɛ wɔ ha. Mepatwɔ Canada. New Zealand, Siesie ho. Australia, Wonni passport. Germany, Visa. kɔ Baabi a wokɔgye bɛda. nteteyɛ Yɛbɛmo kɔ. IELTS, SAT, SOFL Express, ne Express. nyinaa Group no no. frɛ 024 900 0448 na wei yɛ Leicester Ghana amoaseɛ Ɛnyɛ asɛm ketewa. nyinaa adwo suo Yes. yaa sanitary pad ɛnora me ne wo bɛbɔ nkɔmmɔ fa extra long deɛ n'ataban tenten na amato ne din Ɛno tototo memo me deɛ no. ɛnɛ yɛ heavy flow Heavy flow. na heavy flow no Deɛ ɛba sei na dodoɔ no. ɛteɛ Ɛtɔ mu a sɛɛ. ɛba bebree no ɛno ara nie Deɛ ɛtɔ wobɛte ne sɛɛ. sei No. woate ne sei Mogya etu sɛ deɛn? Kama na Heavy flow. ɛpepe fa ho a. Ɛmpe nfa ho da. Na deɛ ama no ayɛ akɔnɔ, wakyɛ wo panty liners. Kama ɛhyɛ mu. Ɛna ɛhyɛ mu o. Wia de afefa mu. Wowie bra no a, ɛdeɛ na wode fa mu. Ɛdeɛ na yɛde fa mu a. Ah. Sɛ paade no wode bɛmo. Wode bɛyɛ deɛ na ade fa mu. Wode bɛmo. Panty liner no wawie no a asɛ nsuo bi gu nketenkete. Na wode atale so. Na wode atale mu. Ne gye sɛ deɛ ɛba ɛba ketekete no. Aha. Eti yas deɛ wɔn adi fɛs koraa ɛwɔ nneɛma nyinaa mu ɛde ama yɛn. Eti amoaseɛ biara nya amoaseɛ. Amoaseɛ nyinaa ne yas. sanitary Ɔbaa kɔkɔ pad. bi yɛn use bi. Deɛ ɛba bebree, deɛ ɛma bebree, ne nyinaa deɛ wɔ hɔ. Wobɛnya bi. Yɛwɔ Ketia, baabi a Otumfoɔ statue no si Ɛhɔ ara no na a. yɛwɔ. Frɛ yɛn na kɔgye ndodoɔ mu tu. 24/7 ne 0302 nyinaa. Ɛyɛ 235 Yasmos. 295. Mr. Champon, montete no tewtewtew. Sɔfo maame. Yɛnya yɛn nuabaa no kwan. Meda ase. Asɛm wɔ sɛ deɛ ɛtwa tiatiatiatia. Ɔda Roma. Ɛkwan a yɛ a wode faa so a yɛ a woyɛ sɛ conference call sɛ dɛn o, ne nyinaa yɛ pɛpɛpɛpɛpɛ. Wei ka ne deɛ na wei ka ne deɛ. Nti asɔɔvo, yɛda Onyankopɔn ase sɛ Onyankopɔn ayɛ ne tiatia de ama yɛn. Nti neɛ meka ne sɛ, sɛdeɛ Ɔsɔfo Maame ayɛ ne fa mu deɛ no, Awuraa, Eh, nkɔ nkɔda na nka sɛ ɛna ɛna ɛna. Why? Yɛsrɛ wo a. Aberanteɛ no a yɛ ɔwɔ nkra no, n'ani abere o, asɛm hyɛ ne mu. Asɛm yɛ ne ya. Ɛnni sɛ ɔmfa krataa no ankɔ ama no ansan a, ɛbɛduru baabi no, wɔbɛka sɛ mo na moama. Ɛno nti yɛsrɛ wo a, mma Sɔfo Maame ne yɛn mmerɛ ngu. Meda ase. Yo. Auntie Paulina. Meda ase. So mpa nkɔmmɔ, Nyame nsa wɔ mu. Ah, Nyame nsa wɔ mu paa. Yɛda Nyankopɔn ase. Eh, kakra a meka ne sɛ, yɛn brada Kwame ne yɛn brada Dwuma, ɔmo ma akoma biara ntɔ, ntɔ yam. Sɛ nti ne sɛ, na moyɛ nnamfofoɔ paa, na mmom sikasɛm ne business no na ɛm sɛ ahɛ da anyɛ dɛn, ankɔ yie. Ɛno nti na apɛ, ayi, abɛduru mpɛnpɛnsoɔ wei. Na mmom, Nyame adom mode abɛpie afidi kɛseɛ yi so deɛ menim sɛ Nyame adom aa Nyame nso bɛyɛ adom biribiara bɛyɛ kama nti sɔfo maame menkasa nkyɛ yɛda Nyankopɔn nso ase sɛ biribiara atwa tia na mmom yɛbɛsrɛ yɛ sister sɛ Nyame adom a ɛfiri dwoada no so de kɔ no bɔ mmɔden na fa krataa no kɔ na papa no nsan na ɛmfa asomdwie mmra sɔfo maame meda ase. Yɛda ase Difoɔ Poa Kwabena. Me judge. Aye. Ah, me ka sɛ bi gu w'anim. Daabi, ebi wɔ hɔ, but yɛn deɛ ɛbɛyɛ. Judge, ne kwasɛm nie sɛ wo ne obi yɛ adwuma anaa sɛ wankasa koraa woyɛ adwuma na sɛ adwuma no ɛsɛe anaasɛ gu a gyagye mu ɔyɛ o ɛsa so de ahokyerɛ kɛseɛ brɛ wo wohwɛ yɛ brɛ deɛ yɛ wotumi sɛ na nneɛma ɛkɔ so a business no kɔ so na ɛgya atɔwrɛnkyɛm ɛkɔkɔtwi fa nneɛma so na ɛmu ɔyɛ torɔ sen sɛ ebia saa tam sika a ɔrestate yɛ no n'anim ne bi n'akyi ne bi nti yɛbɛsrɛ twɛdeɛ mpa nyankopɔn sɛ ɔnyɛ n'adom na ne nsa nka sika na yɛ nua so a ne sika so akɔ akɔdi mu no ɔno nso no efi ehye ɔpɛ bi nso so de aboaboa ne ho ɛno nti akɔ akɔyɛ ne ɛyi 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 besepa ne kodi ahame so atase yɛtase na ɔbɛnindifoɔ asɛm wɔ baabi akɔ akɔduro no sɛ yɛ nua na ɔwɔ aburokyerɛ anya ahotra a ɔdwene sɛ wei yɛ nipa bɔnefoɔ sɛ yɛ nua no nso so ɔwɔ Ghana nso no sɛ ɔno nso anya abotra a bɛka sɛ ɔdena ba afidie so daabi ɛkɔ wie yɛ yi ɛba afidie so asomdwe aba Eti yɛn nua no a ɔwɔ nkran no, yɛsrɛ wo, tie no yie. Aha ne bae na aboa wo. Because obi wɔ hɔnom a sɛbi mprɛduasa, 450 million, wɔnhunu nyansa sɛ ebia memfa nipa no bɔ ne nkyɛ no, ɔbɛkɔ kɔbɔ odua. Ɛno nso so ɛ? Wobɛyɛ no dɛn? Nti baabi a wode aba no, ɛno ne bea a ɛsɛ sɛ ɔde ba. Obi wɔ hɔnom a ɔnyana sɛ wɔde bɛkɔ ahemfie. Obi wɔ sɛ ɔbɛbɔ odua, obi wɔ hɔ bɛkɔ kɔma soja police. But aha deɛ ɛyɛ peaceful house. Efie asomdwie wom. Ɛbɛ a yɛne yɛafrɛ wɔ yi, asomdwie kwan so. Enti yɛsrɛ wo, toto ɔnam mu yie, na baabi a sika bi a ɛhyɛ bia no wobɛdom na wɔyɛ mmoa na ade ne sika bere asomdwie aba. Ebi a ɛbɛduru mmerɛ bi na wokɔtua saa sika na ɛbɛduru mmerɛ bi no na wobɛsa so kɔ didi ho asen saa. Ba saa mmerɛ na sika no nkɔɛ deɛ wɔbɛdwene sɛ ebi a wɔpirim wakoma sɛ wopɛ sɛ wobɛtua sika no. Ebi nso na ebi ni hɔ. Eti yɛn nyinaa yɛsrɛ Nyame sɛ adwuma no ɛkɔɔ fam no Onyame mpagya adwuma ɛma wo. Because bɛrima deɛ wonni sika deɛ a wo ti te sɛ odwan ti, wɔn mmɔbɔ yie paa. Wodwane koraa sɛ wonwaleeɛ. Eti yɛbɛsrɛ Nyankopɔn sɛ n'adaworoma n'adwuma asɛe, egya atɔ n'adwuma mu, ɔma no bi. Eti susu prum akoma, mfa biribi nhyɛ wo mu sɛ ɔyɛ nipa bɔne, obi a ɔtumi tɔɔ ne kaa ɛsa so ma 100 million deɛ sɛbi mprɛduasa wɔnyɛ nipa bɔnefoɔ. Asɛm na aba, ɛna asɛm so ba obiara wɔ kwan a ɔfa so a ɔbɛka n'asɛm. Eti baabi a ɔka n'asɛm no nkyɛ sɛ ebi a wɔde ɔba afidie so, ebi a ɔbɛka asɛm ti dabi, ɛde animguasɛ bae. Ɛbɛn ne wɔfu adoa Ɛna wohunu ho ano a ka ba bɛdan yɛn. Yɛn nso ne yɛbɛkɔ akɔ wiem akɔ akɔpa deɛ ɔwɔ aburokyire no akyɛ wo. Enti yɛbɛsrɛ wo, aha no ɛyɛ asomdwoeɛ kwan so. Bɔ mmɔden ne toto ɔnam yi na Saa months na wahyɛ no, ebeti ebeduru hɔ no Nyankopɔn ahyɛ wo animuonyam na ɔsɔ de ne sika de de abrɛ no. Letter no yɛwie yɛkɔ akɔbɔ na yɛn nua baa de aba. Ɔbaa san na waitress no so ma wo yere so nsan na ɔno nso nsan bi na ɛmfa animuonyam mmra. Ɛbɛka yɛn nsa a yɛbɛbɔ mpaeɛ asa so ataa wo kyɛ ma nneɛma nyinaa ayɛ adwuma. Judge, mɛda wo ase papaapa. Yo. Nima Hamza akyem ɔdaa o zongo mo se mo hwɛ yɛ paa nyame nhyira mo papaapa wɔbaa pa sii ae bɔhyɛ ma group nyame nhyira mo nhyira mo nhyira mo nhyira mo Northampton foɔ ne Kumase ne Nkran foɔ nyinaa wɔn se saa berɛ yi wo register kuo no ayɛ 100 cedis nti bɔ mmɔden a ana mo fa mo ho nkɔdɔm yɛ maame ae Teresa Akyerɛko wara bɛba ae Belgium hyetɔ Antwerp ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɛne eh, Amsterdam foɔ nyame nhyira mo nyinaa berɛ a kɔɔbroni ne Patricia ne ɔba pa Christy ne wɔn ɛkeka ho nyinaa na ɛkyɛ anom London foɔ nyame nhyira mo oh. nyame nhyira mo bɛkinom ne eh, eh, papa yɛ papa panin ae papa eh, eh, buokuri ado nana buokuri ado ɛyɛ kyia wɔn nom papaapa ne bɛki ne wɔn a ɛkeka ɛka ho nyinaa sese rosetta rosetta ne mary nso akɔ akɔka london foɔ mu oh, nyame nhyira mo papaapa ɛna lɔya mpɔnsa abɛdi ako nso yɛda no ase fie ɛboa france ɛkyia no pɛ fia ɛkyia wɔ awia yi ne adɔfo a mo agye yɛ atom nyinaa yɛda mo asɛm mepa kyɛw Me ma madamfo paa auntie Agnes Agyeman ɔno nso wɔ America ɛna nyame nhyira ɔmo ɛna afei ma maa Millicent ne Nana Amankwa Atia mo nso yɛda mo ase papaapa mpanimfoɔ paa Maryland foɔ nyinaa nso yɛda mo ase Abi ne Ethel ne Ebo ɛne Maame Sɛwa mo 3P garlic mixture ɛwɔ na ɛde aba onayɛ otitiritii krɔtoɔ ekun kɛseɛ mmorosoɔ brayɛ mu haw baabi a ɛtɔ aduro biara toa hyew ɛpae mm. garlic ahyɛnsodeɛ no da ho ne ti ne so ɛkɔkɔɔ bɔ mmɔden asɛ woma obi mfɛsena kwaa ɛna daa wahyenkyena ɔma emu yi baabi a ɛtɔ nnuro papa deɛ bɛnya bi atɔ 0248 928 824 abishop 75 apempradeɛ fie yɛwɔ mmurom adehyɛ market akyi Deɛ wode bɛto kom, deɛ wode bɛto nsa, deɛ wode bɛhyɛ w'asom, biribiara ɛfo so. Ɛnɛ wɔn a wɔyɛ tiri nyinaa nneɛma akɔakɔduru afe, mmɔden sɛ ɔba akɔtɔ deɛ ne nneɛma nyinaa. 0598 585 219 anaa 0554 340 135. Diamond. Diagnostical and Treatment Center Alternative Medicine Specialist Dr. Marina Yasuna. Wɔso ɔbɛyi fibroid. Ovarian cyst. Kɔmpɔ a ɛsɛn wo kɔn mu. Nyinaa ɔbɛyi. Afei ah. kasɛɛ mu yadeɛ. Ɔbɛhwɛ. Wo ho wo so. Parkinson disease. Biribi afua wo baabi. Hmm. Ayamukuro. Ne nyinaa Diamedfoɔ hwɛ yɛn ho adwuma kama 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 paa de ma wo. Yɛwɔ Kumase TUC yɛbɛn Santase runabout 0241677506. Time. Aye. Time. Enu papapa. Difoɔ. Judge. Kadi mɛkyi yɛ time. Enu papapa mpacho pebe nom. Mesi time. T I M E. Yɛka ne sɛn. Time. Ah, Awurade. Mepa kyɛw w'anum ato malaria tumi ne di bɔ mmɔden time hh herbal ɛbɛboa nipadua no ɛnsawa a ate agu bɛma woto ho muropete mampele ɛnsanini ɛnsabedeɛ ne nyina dɛ na wie yɛ bie yɛduru dɛm ase bɛrima num kanea to ho nyinaa pra ɛyɛ time hh herbal and capsules 0244 417 669 Yɛmi ahoma no ntum nsɛm yi a aboro so yi 0554 931 931 0548 931 931 Yɛsɔre pɛ yɛkɔ nhyira maame yɛfi hɔ kɔda no ase na ano ade fɛɛfɛ ɔbɛyɛ ma yɛn yɛasɛm ketewa koraa ai ɛsɛ ɔsansa fadeɛ a wɔde kyerɛ aso yɛ ne dodo nti ɛsɛ yɛkɔ ne yɛkɔ show yɛ appreciation to our lovely mama Efe mm -hmm. Hello. Afternoon, din baabi aka. Yɛntie o. Mpakyɛ first statement pɛ sɛ mekyerɛ kakra. Yo. Mpakyɛ nka ɛbɛyɛ ka sista no wɔnkɔ na wɔnkɔbɔ asɛm hɔ. Ne deɛ wɔka a biribiara ɛbɛyɛ fine. Ebi ɔde ɛbɛ no kɔ fie a ebi tumi bi wɔ mu a wɔsɛ no nti sɛ ɔkɔda hɔ a ɛno no ɛbɛboa na dada ɛtena ase. Yɛda ase sɛ wo nso baeɛ. Pakyɛ wo ba a na wa lower wo TV no anaa radio set no volume no na asɛm a woka no yɛtumi ate 0551 931 931 0548 921 hello Hello. Pacho din baabi a akasa firi. Ɔsɔ ntie wɛ. Adwuma no deɛ wode aniɛden ɛyɛ ne yie paa m'ani gye. Nyankopɔn nhyira wo. Ami. Nyankopɔn nhyira wo. Ami. Sɔfo nso yɛda ase bɛhyɛ yɛ nkuran. Hello. Hello. Ɔbaa ahema ɔdin baabi a akasa firi. Pacho, good afternoon. Afternoon. Mede Konadu, mekasa fi Asaman kɛse. Yɛntie wɛ. Mepacho, ɛyɛ maame yi a ɔsɛ ne ne kora bɔ ne dua no. Mepɛ sɛ mebisa odiyifoɔ asɛm kakra. Mepɛ sɛ mebisa sɛ, sɛ ayɛ a yɛware no a, Ayɛ ntam no a yɛka no, yɛgye tom anaasɛ yɛngye ntom? Because wo ne nipa no ware no, wo se ɔno pɛ na wofa no sɛ wo boafoɔ anaa wo yere. Nti ɛyɛ dɛn na wosan akɔfa obi? Ana sista no koraa mpo huu sɛ seesei ɔwɔ yere no, ɛsɛ sɛ ɔtwe ne ho. Sɛ woantwe wo ho na sɛ bi a wakɔhu sɛ woayɛ no biribi na sɛ wayɛ bi atua wo ka a, ɛno no mma no ntena hɔ nka sɛ ɛsɛ sɛ ɔno nso kɔbɔ ne bi. This means sɛ de woahu na mmom still na wo na wopɛ sɛ wotua maame na ɔte awareɛ no ase ka. Nti mepakyɛw saa odifo asɛm a ɔka yi de mpa no kyɛw ɛbɛyɛ a wɔntwe nsan. Yo, Kwabena, metie. Hello, bɛgye wakranteɛ. Hello. Hello. Wodin baabi a akasa firi? Mede da akosa, mekasa firi Asante Mampong. Ako yɛntie o. Mama me fiili wo to. Me nso me yada wo fɔkin adze. Wayɛ ne nyinaa. Da biara mehwɛ wo. Me ne me ba ketewa na ɛwɔ ha. Na sɛ meyi firi so mpo a, na me ba no adane ne ho ato fam. Nti meka sɛ me ne me ba no na ɛte ha. Nti wate ɔde yɛ mama mama no. Meyi firi ha a, Baby, na ɔdane ne ho ato bye bye. Nti yɛfrɛ tia mo. Yo. Bye bye. Yɛda ase. Hello. Me maame ɔhene ni papa bi. Asomdwe nka sɛ bibram. Mepa kyɛ ɔsonso yɛ asomdwe nka sɛ bibram. Magye atum. Ɛɛ eh, maso bato ne wɔ kotwi. Ɔkɔrɔ Nigeria ma menkyia Dr. Mensah na nwura so. Ɔno nso wo aban fufuo nyinaa kɛseɛ mu. Ɔhɔ mɛmi deɛ mɛsrɛ sɛ Owura no a ɔde nnua ma obi ama no sika 400 million, mesrɛ no. Ewiase na meka bi sɛ obi wɔ hɔ a, ne one cedi wɔ hɔ a, sɛ bi ɔmfa nkyɛ. Obi 100 million ɔde bɛkyɛ. Nti mesrɛ sɛ sɛ bi mpere akyɛ. Ɔmbɔ sɛ yɛnti ma sɛ nnua no ne nyinaa na egya tom. Sika 400 million deɛ bi wɔ mesrɛ. Ɔno ɔde anka ɔmpere. Ɔmfa yɛ mmɛto yɛ na mmoa no. Meda ase pii. Yɛn nso yɛda ase. Hello. Good afternoon. Afternoon, din baabi a akasa firi. Ah, mpatsɔ mekasa firi adwo so. Papa yɛntie wo ɛ. Ah, ɛndɛ deɛ o dressing deɛ one in town o. Wo ho ayɛ fɛ rough brutal. Meda ase papa. Eh, yɛ ana o voice kɔ a ne ana eku me no. Piaw. Mombɔ adwuma. Yɛda ase. Ei, sɛ prefa deɛ afie deɛ broken heart ankyew deɛ a. Obi wie no ɔka sɛ ne voice ne kuya mi yɛ kyɛ waka deɛ. Hello. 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 Ọba apadi ni baabi a akasa firi. Good afternoon. Afternoon. Hello. Hello. Ɛyɛ bola. Atia tom apɛkyɛ. Apɛkyɛ deɛ de asɛm aba. Ɔsɛ obi sɛ ɔpɛ w'asɛm. Ne ba ketewa koro kyɛngyi a na biribi yɛ ayɛ no. Saa. Ɛno no biribi ase ɛyɛ ade a Nyankopɔn dum obiara. Ana de bi a mɛka sɛ time no so pay a radio stations ne dɔɔso. Yɛpɛ kora ebi tie dwom. But yɛka sɛ yɛde to atie so mpa nkɔmɔ a. Bɛyɛ sɛ ɔhene ni Nyame ahyira wo. Amen o. Wei yɛ waa wo nua bɛɛma Pato Landry Service Trash Town. Ee Pato yɛbɛhyɛ da aba hɔ abɛkyia wo. Ah wo deɛ kɔ so dɛ bɔ adwuma. Na deɛ isa gift no kongo so aso mu o sɛ maka akyerɛ wɔn sɛ sɛ wɔn fa ntoɔ wɔn wɔ ahyɛn hɔ sɛ wɔn nso so abie no kuwa na deɛ mpɛ sɛ meka yɛ. Madam me dɔfo bi wɔ Ice Town Buabasa area hɔ ɔsɛ yɛfrɛ no Frimbek Fashion ah, Auntie Jennifer ɛna ɔbɛsusuu me ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔpam ataadeɛ ɛde ma me nti ɔbaa pa Jennifer wɔ Ice Town Buabasa. area ɔsɛ friend frimbers eh, fashion ah, sɛ mete din no yie a nyame nhyira no naano nso ma lady baako nso ɛfiri wɔ bo ase sɛ yɛfrɛ no maafia ɔno nso bɛsusu sɛ ɔbɛpam nneɛma ama me asante eh, ma ho yɛ me fɛ paa mpamohyo ade baako a mbɛsɛ mɛka no sɛ eh, mo radio station no mhm. ɛyɛ a woyɛ a wonte biribi a wɔno asɛ kyee nti mpakyɛ monhwɛ na monyi ne yɛ fi sɛ me eh, metaa tie program but bɛɛ 3 months ne wo bie bi a kyenkyen. Wowɔ borɔno bɛɛ so? Mekasa firi Abuakwa. Abuakwa ha yi a. Yo, ɛneɛ Rexford ne eh, Nana yɛ w'anim. Masom a o, so mo nyɛ mo akranteɛ. Hello. Hello. Hello, mpakyɛ odin baabi a akasa firi. Hello, mana adase afɛ no Christopher. Aha. Ablaze. For God. Yo, man. Ma nyame nhyira wo paa. Gye bia etie o. Na ma asɛm baako a mɛka ne sɛ saa azaafoɔ na wɔn gye amanfoɔ sika a wɔn mfa ama wɔn no ma tu wɔn fo paa ma experience situation bi sei na ma yɛ ma adi sɛ mede bɛba wɔn a obi agye me sika ma bɛyɛ 800 million. Ah. Ayi wɔyɛ registered a company a wosi nwane yɛfrɛ no Wonder Star Travelling Agency ɛwɔ Sunyani koko bɔ ɛhɔ naa ma ama ma frɛ naa wosi wodi sika bɛbrɛ bɛyɛ 6 months ni ma. Yàfa wo number yɛbɛfrɛ. Na mmɔpɛni ba te sɛ me na me sɛ o o di agorɔ te ma ma yɛ maa gye sɛ mɛba hɔ nom na me no yɛ bɛ susu ho. Mate. Ma ɛnyɛ sɛ ebi bia me sɛ ɔtan no dako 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 bɛde bɛkɔ me maame hɔ na wa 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 wagye me sika ama me mɛda ase. Yɛda ase paa. Ah, masɔle ba mɔpɛni deɛ. Reverend Obi Nyame nti obi anu sika bɛgye ama wo. Hello. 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 Pacho odin baabi a akasa firi. Afternoon. Pacho wei deɛ fakyɛ me wae ɛmmoa me. Hello. Hello. Pacho odin baabi a akasa firi. Aberanteɛ a ɔkɔ ne se a ɔgye nsesa. Odiyifoɔ Isaiah. Ma mpakyɛ ho yɛ deɛ. Me ho yɛ o di. Yoo. Kakra a mɛka ne sɛ wahu. Azanfoɔ no aba no deɛ hwɛ obi abɔ mmɔden ara nya ne sika kakra na azanfoɔ yi atumi adaadaa na ɛyɛ asɛm wɔ ma menim sɛ so mfa deɛ ɛnyɛ ketekete nti ma menim sɛ mobɛyɛ biribi a Nyame nka mo ho. Yɛda ase, yɛde ɔfrɛ no asi. Enti maame, Martha, seesei ɛwɔ wo hɔ. Aberɛ a mpaeɛ resɔre yi ara, monkɔbɔ krataa. Na eh, wo deɛ koraa, yɛrekɔ ma Mefi hɔ. Eh, ɛnɛ me ne Paulina ɛne ɛne ɛnti yɛbɛgye ɔkyena no masan ne yɛafrɛ wo na waba na wabɛsan na wagye kɔ. Seesei ɛwɔ wo hɔ. W'anamɔn a wobɛtuo no na ɛdi akyire ama a Nyame nim sɛ ayɛ afa mu deɛ. Abusuafoɔ, ha na yɛde sompa nkɔmmɔ no ɛbɛsie. Asɛm biara da wo so, obi rebu kwasɛ, yɛbu afa so, woakɔ awadeɛ, barima gyaa wo basaa, ɔbarima.